me nsa mu yɛ me ya ne me nan no tumi kyeakyea ne nyinaa kɔ. Mente bio. I see. How long na wode um, spectacles no esi na pane anaasɛ ɔde wowu wo nsa? How long na wohyɛ de yɛɛ saa? Akyɛ, akyɛ paa. Baa me fiti ase sɛ menom no deɛ me me menyɛ bio. Sisi a metumi kan adeɛ. Wobie phone ma me a metumi akan. Wow. I see. Miracle. Yeah. How long na anom white powder no? White powder no mefiti ase sɛ menom. I don't think sɛ one month aba. I see. One month. That's good. Nti efutuo bɛn na wɔde bɛma eh, nipa dodoɔ a eh, wɔn nya nhu anaasɛ wɔn nya white powder ne bi nsɔyɛ no efutuo bɛn na wɔde bɛma wɔn? Asɛm a mɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn trust white powder it works na wɔn trust in God sɛ ɛyɛ adwuma paa na sɛnea wakyerɛ wɔn sɛ wɔn mfa no wɔn mfa no saa it will work for them. Okay na Almighty juice no wanom bi pɛn? Manom bi paa. Na ɛno nso ɛte sɛn? It work perfectly for me. Wow, yɛ maame ɔno nso n'adansedie ɛno no white powder ɔyɛ adeɛ yie ɛna yɛate ɔno nso ne nka no. Nti abusuafo nyame akye adeɛ juice woba juice nkɔto anum na white powder wopɛ mmienu a wagye mmienu na wagye linseed na wagye oil na afei osi sɛ ka ho wawie abusua kyerɛ sɛ mete sɛ obi yare na ɔtete na ɔkɔ wobɛdu hospital ne nipa to asa like tententen na prince ma no ɔhɔ ma a woha wo ho nnua woha wo ho bɔ mmɔden sɛ wobɛba akwasi Yɛnsan ntie adanseɛ baako. Yɛ nea meyɛ na ehu. Ɔkyena bra wate. Frɛ yɛn 0242 93 84 21 0242 93 84 21 na bra. Aburokyerefoɔ mo line no yɛ WhatsApp line no yɛ 0267 0267 55 88 82 akwasi yɛntie ɔfoforɔ nso so a ɔba Prince Emmanuel. Megye mo so awie yi ɔba Prince Emmanuel no dɛn na wobɛho afa yɛ product. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboa no. Ɛmfa wo ne baabiara wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛrema no wɔ fon ne so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, yɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ fon ne so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no yɛde brɛ ɔsemporo koraa. Nhyira FM, emu ɔden. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboa no. Ɛmfa wo ne baabiara wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛrema no wɔ fon ne so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, yɛbɛtew 15 pesos pɛ wodam. Nea ɛkɔ so biara yɛde bɛma no wɔ fon ne so. Sɛ yɛ akodie mu nsɛm, adwadie mu nsɛm, anigyedie mu nsɛm anaa news biara no, yɛde brɛ ɔsemporo koraa. Nhyira FM, emu ɔden. Seesei deɛ Nhyira FM de nea esi wɔ Ghana ne wiase afanan baabiara ɛretɔ wɔ aboboa no. Ɛmfa wo ne baabiara wɔ, yɛde nea ebesi biara ɛrema no wɔ fon ne so. Nea ehia ne sɛ wobɛtɛste NF akɔ 8787, yɛbɛtew 15 pesos pɛ. Me a megyina bebree naa amanfoɔ anim paa frɛ me Kwame Mensah amanfoɔ nso frɛ me Nana Akufo-Addo pakum yi a ɛkuta mu masa sɛ manhyia no a na nka me ankasa no adabiridwo deɛ bi faa me papaapa nnuanom monhwɛ duro ɛkuta mu yi yɛmfa nni agorɔ wo a wohyɛ no sɛ wo biribia wo ankasa wo a wohyɛ no sɛ wo wo target biara nyɛ target biara no pa kumaduro a ɛkuta mu yi mesrɛ mo obiara nkɔpɛ bi ntɔ pharmacist even wokɔ ɛɛ ɛɛ ns chemist baabiara wobɛduru a wose wopɛ Adabridwo aduro bi ankasa no, masa mennaadaa wo, mɛmfa nni agorɔ. Na wode di agorɔ a, masa mmaa no wɔbɛkyekye wo saa. Sɛ woanhwɛ ne yie soso a, wɔn hu soso a wɔn sɛ o oh, bɛrima wei deɛ hwee nim. Ɛna eti wo ankasa no wo ankasa wonya ahyɛ aduro wei pa kum no a masa bebie ewu ama wo. Ɛma no nso hu a ne yɛ kamfo etiefoɔ. My name is Dismas. My name is Dismas. To our frontline workers at the KCCR who have been working 24 7, breaking their backs in testing hundreds and thousands of samples, we say thank you to you. Yedamwase. In fact, where would we have been without you? Your job has been more dangerous than ever. Yet you wake up every morning making sure people stay safe. To the doctors, the nurses, and all the health workers out there, we say thank you. To you all our contact tracers who have been going out looking for people who may be sick and needing help, with all the risk involved, we say Minatimere. To all frontline health workers, the faith of humanity depends on you. We say thank you. I want to say thank you to all the first responders, the ambulance crew, rushing into unknown situation. Thank you. To the nurses who wake up every morning and go to work, knowing your very jobs could cost you your lives. Thank you very much for your sacrifices. Our frontline workers, thank you. That is all we can say. I have no for the enormous work done. Thank you. God bless you. To all the staff of Noguchi, KCCR, Korle Bu, and all the testing centers, where would we have been without you? We say thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Where would we have been without you? Thank you. Thank you. Thank you. Pakumasi do eh, Pakumasi da. Nhyira 104.5 FM, wo number one account radio station, ɛne Royal Care Clinic a yɛtua ntua ka Royal Care Clinic a akɔfa Pakum capsules, mmarima duru aba se menka nkyɛw sɛ ɛberɛ so sɛ ɛda wase. Na yɛde wase da no nyinaa yɛ ade kyɛ. Deɛ sɛ woyɛ ara ne sɛ wobɛfa wo phone na wɔbɔ mmɔden a woatwa video sima baako asɛnde akɔ 0548 356220 0548 356220 na wadi adanseɛ ɛbɛ na wobɛbu ɛnwomtoɔ anaasɛ wodeɛ no bɛyɛ anaasɛ wodeɛ no bɛyɛ awensɛm afa pakum capsules ho woyɛ wei nyinaa wie a akyɛdeɛ no dɔɔso akyɛdeɛ no bi ɛyɛ flat screen tv table top fridge fan iron kettle blender mobile phones multi tv digibox ɛne ne dish ankasa ka ho na wobɔ mmɔden ayɛ wei nyinaa wie a akyɛdeɛ a wo bebree na ɛdɔn Deɛ sɛ ɔyɛ ansɛ bɔ mmɔden asɛnde video akɔ 0548 356220. Ɛma ɔwerɛ mfi sɛ sima baako pɛ. Pakum capsules, me mpo ɛna menie. Korɔ no hɔ na wobɛhu. Yɛda ase. Yɛda Prince Emmanuel ase, Dr. Beniako, Dr. Mehinham, ɛna wotee ne nka no. Eh, ma wopɛ sɛ wokyia obi anaa? Eh, ne time no bi tie. Efisɛ nea wɔdi adanseɛ nyinaa no, akwampa no a yɛkyerɛ no, wɔfaa soɔ no, ɛna wɔdi adanse femfenem saa. Enti mo aduane ne waduro. Yɛda ase eh, yɛ maame Prince Emmanuel eh, na yɛte ne nka no eh, Mrs. Beniako na ɛne sɛ eh, mɛntena se mesrɛ tu anamɔn na wokɔ a eh, dɔkta bɛboa wo ama nsɛm a wɔka nyinaa no Eh, wɔtu yadeɛ no ase de ama wo bɛka sɛ magic ɛsɛ magic wokɔ hɔ a yɛte ne sɛ tɛ one time na ahoɔden no aba nti mesrɛ wo mɛntena ase kɔ hɔ na mmoa bɛfiri hɔ nom aba aha yɛ nhyira 104.5 fm your number one akan radio station ana waso gu so a ɛnɛ wotie yɛn saa nso na facebook ɛyɛ nhyira 104.5 wobɛtumi awɔkye yɛn ɛwɔ facebook hwɛ yɛn facebook nhyira 104.5 youtube ɛyɛ nhyira tv yɛ live ɛwɔ youtube youtube nhyira tv nhyira tv ɛna ah ɛdɛ hɔ na sɔrɔ fi da hɔ da hɔ saa no ah wotware. Uh, ah, wate bi da. Okay. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm. Ɛɛ yɛde dwumadie no brɛ mu ɛfiri saa bere kɔ sɛ bɛbɔ no ntu no abusua wo ne yɛntra na ma afidie no nka ha yɛde nsɛm kɛseɛ ɛna ɛde ɛreba na deɛ ɛdi kan yɛ kasatɔmɛ kasatɔmɛ no akyi na afei nsɛm a ɛkɔ so wɔ ghana ha deɛ ɛyɛ awudisɛm nsɛm bi a ano ɔden no ɛna mede ɛrebrɛ mu na ɛnɛ nyɛ nsɛm ketewa koraa nyɛ nsɛm ketewa tututuo bi akɔ so ebi asi ɛwɔ ɛɛ sɛhwi kuro bi efrɛ ɔmanfia ɛno akyi china ɛhɔ yɛ china ni bi a yɛabɔ no tuo ɛyɛ deɛ ho a china ni deɛ ɔyɛ dɛ sɛhwi manfia yɛde ho asɛm bɛbrɛ mu na yɛbu nkɔmpɔ asan abɛsen kɔ ɛyɛ kuro a ɛwɔ manso mmem ɛhɔ nso so yɛabɔ ɛɛ kahyia bi tu ama wɔn wɔwu ɛna apolisifoɔ nso so a na ɛka ho wɔn nso so yɛde wɔn akɔgu ayaresabea ɛɛ ɛdi a kaa wafa sika waloodi sika de kɔ bank korɔ de yɛnim baabi a na ɔde kɔ matwa wɔn wɔ kwan mu agye sika no nyinaa abɔ ɛɛ kahyia ɔka ho no yɛabɔ no tuo driver ne police ni wɔn deɛ wɔn da ayaresabea. Ɛyɛ asɛm. Yɛde ho nkyerɛmu nyinaa ne videos ne pictures nyinaa no yɛde ɛreba nti mafidie no nka ha ya medi de kwasi boafo amansa no boafo ɔwedoa atena ase sɔfo dua atena ase nana frempɔn nso atena ase na afei producer nana kofi agye ɛrebɔ yɛkyi dɔm na wokɔ youtube ne facebook adon rich ɛna ɛde yɛn ɛnam hɔ nom na yɛde nsɛm no nyinaa ɛde abrɛ mu yɛnkɔ no afei yɛhwɛ na wɔtwetwaa mu no nsɛm no bi a yɛde to dwa no na yɛmfa mfiri hɔ nom ɔwedo a mema wadwo yɛ nua kwasi bɔkɔɔ deɛ agya da so kura me ho yɛ paa nyame ase fie bɔkɔɔ efie yɛ yɛde nyame ase nana firi mpo wakɔ aba yɛapiafo bɔkɔɔ deɛ nyame adom yɛde nyame ase sɔfo deɛ kwasi agya mema wadwo yɛwura asɛm o biribiara bɔkɔɔ deɛ awurade ahu mmɔbɔ ɛbɛyɛ ne dɛn aba ne saa ɔbɛde waboa yɛ nɛ na wɔtwetwa mu no wɔsi mi da ase nsɛm a yɛde to dwa no bi na wɔtwa ne nɛ nsɛm a yɛde to dwa nie ɛka sɛ sɛ ɔhene tena ase pɛtɔmu koraa no a n'akyi ne si nso ɛkyerɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ sɛ bɛyɛ a ɔhene bɛda nso wɔ nipa a ɛhyia hɔ nyinaa mu na afei na obi mfiri mfiri akyi ɛmfa mmɔtɔ anaa aduru adubɔne bi mɛgu ɔhene soɔ no nti ɛna ɛde kyiniiɛ si ne so afei nso Ɛɛ, ɔhene bɛtena ase nso a, odi kan ma nnipa bɛhwɛ ma ɔno nko ara ne n'afɛfra ne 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 efra no ɛda nso. Yɛsan kan sɛ obi atiatia ntam so kyerɛ sɛn? Yɛka sɛ obi atiatia ntam so kyerɛ sɛ wɔammu ntam no, ntam no wɔammu ntam no koraa. Ntam egu no soɔ no wɔammu. Ɔhene afrɛ no wɔama no sɛ wɔammu ntam no. Yɛsan de baa sɛ ɛɛ kwasi kwasidaa ne din foforɔ de sɛ yɛka sɛ yɛfrɛ no kukwasie. Deɛ yɛde twa toɔ ne sɛ sɛ ɔhene na adeɛ a ɔhene na de nan sisi soɔ no ɛno ɛde sɛn yɛka sɛ yɛfrɛ no akurokorowa akurokorowa sɔfo dua kan sɛ kurokorowa deɛ ɔmmienu wokɔ yɛ mikurom adangoma ase a yɛwɔ kurokorowa wɔ hɔ yɛwɔ kurokorowa wɔ hɔ ɛna yɛsan ɛno deɛ no nko no yɛde nwene ntoma yɛfrɛ no akurokurowa ɛna nea ɔhene saa de no asi soɔ no nso no ɛno nso yɛfrɛ no akurokurowa wei ne nea kwasi yɛde baa na ɔtwe no nnɛ kwasi meda ase ok ɔyɛ meda ase abusua yɛnkɔ yɛn anim na afei yɛmfa deɛ aka no ntoa so pozo ɛwɔ ɔbo ase pozo mesrɛ bra online na yɛnni nkɔmmɔ kakra Eh, mayɛ ɔhae ɛwɔ hɔ nom kɔ na yɛnkonkodi nkɔmmɔ nsɛm bi asisi asika nkwanhyia bi akɔ so wɔ hɔ apozo de mu nkyɛmu nyinaa no nnipa bi awuwu yɛde mu nkyɛmu de ɛpɛprɛ mu abusua deɛ na ɔtwe yɛde ɛto dwaneɛ ɛwɔ nsɛm kɛseɛ ɛna kasatɔmɛ yɛ a yɛde dwumadie no kan ɛna mede ɛto mu anim yi yɛse mpanyin se sɛ yɛkura memfa sɛ bemmra na na ɛsɛ mpanyin se sɛbe sɛ wɔnom bɔn a ɛnto nana sɛbe sɛ wɔnom bɔn a ɛnto nana asekyerɛ ne sɛn nso mu odu paa kasa mu odu yɛse sɛ na wɔsi suaeɛ ɛwɔ akanman mu Sɛn na yɛsuae? Sɛn na yɛsuae wɔ Akanman mu? Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, ɛdeɛ ne atwaa? Atwaa. Atwaa yɛ dɛn a? Bonus. Yɛka sɛ tohwɛ a. Tohwe. Anaa tohwe, tohwe. Ne sɛ tohwe de obi ade koro. Yi de wɔntrɛ kura ase. Sɛ obi abu tohwe, ɛkyerɛ sɛn? Tohwe, obi abu tohwe. Si si ahini. Yɛsɛ wabu tohwe. Ne sɛ waka wi. Dɛbɛ wɔn kan wɔn kan nyɛ no. Wɔsi ahini wabu tohwe deɛ na sɛ yɛ different. Kɔsɔ yɛ. Hɔn na si ahini. Na tohwe no ebi nim obi obi nso de nim. Ebi obi bɛka obi obi dina adwo bɛyɛ sɛ de kusie kusie tohwe ne yɛ ka. Obi adwo bɛyɛ sɛ kusie tohwe yɛsɛ tohwe tohwe yɛ dɛn a tohwe. Wɔn bebree a wɔtena kota nso deɛ wɔn nim. Ɛɛ dɛn a ɛno ne asɛm a ɛda dwa wobɛtumi aba mu bi na yɛdi nkɔmmɔ wobɛfrɛ 0322083581 83582 83583 83584 na wafrɛ de aba dwumadie no so wɔ aburokyire a wodeɛ no yɛ 0244 wɔ aburokyire a wodeɛ no wobɛsɛnde wo message wobɛka sɛ agu so na wasɛnde de aba 0244 015677 0244 015677 na ɛba a yɛbɛbɔ wo ne no de akyerɛ abusuafoɔ ama yɛahu sɛdeɛ wo soso ɛɛ wadwene ɛkyerɛ wɔ ɛwɔ dwumadie no so na wowɔ aburokyi a mekyerɛ woyɛ wo ne no de aba a aboro so koraa sema baako ne ani tete du one minute ten seconds at least ɛsɛ otumi de yɛ nsɛmfua anan ya no Wai mesrɛ wo a ɛhɛn na biribiara nyɛ kama ɛmfa ɛma yɛ ɛɛ keyadu gas oven baabi a obiara mema wadwo anwummere menim sɛ ɔho yɛ ɛhɛn thank you thank you meda ase paa okay yɛnkɔ ɛɛ mesrɛ mo namba no a yɛde tu dwa 77 no yɛanka sɛ ghanafoɔ mo mfrɛ yɛde ɛma aburokyirifoɔ mesrɛ wo 0244 015677 ɛno yɛsi aburokyirifoɔ no ɛna ɛnyɛ audio no ɛmfa nsi so ɔkasa no asan de ne sɛdeɛ ɔte aseɛ no ɛde afa so wɔ Ghana a wobɛfrɛ 0322083581 anaa 0322083582 0322083583 0322083584 ɛno yɛ ahoma a wobɛfrɛ ɛde asi so na afei ɛɛ yɛtumi ɛne wo ɛɛ atwetwe nkɔmɔ wofra no adum radio no nso ɛde ama yɛ yɛmfa deɛ ɔdi ka hello Awɔsi. Champo Brɔfin. Madwo. Medwo so bɔkɔ deɛ. Oh adum wo deɛ uh, metwa ma nana mo wae. Okay, dɔ eh, yɛn kɔɛ. Ah, wo deɛ wɔwɔ ahene ba ne wɔn ntwa deɛ a. Ah. Yɛn kɔɛ. Emu awura mu. Ɛkɔ yɛn kɔ. Sɛ sɛ na osuayɛ ɛwɔ akraman mu. Sɛ yɛsua wɔ akraman mu. Ah, akɔsi. Sɔyi sɔyi sɛ ɛsum baabi a ne suayɛ o. Ɛsi akanman mu. Akanman mu. Ah, sɛ akanman mu deɛ, ɛɛ yɛsuare apart from otumfoɔ ayi na yɛsuare sɛ ɛɛ ɛɛ suare otumfoɔ ntam so ho ha akanman mu pàṣẹ ɔno na yɛbɔ ndi suare ɔno ne panyin wɔ ha santama mu a akɔhyɛ nkɔ. Okay yɛsi sɛ wɔnum bɔn a sɛbi wonto wo nana. Ah, Kwasi, sɛ sɛ wonim asɛm ka wonim ka nsɛm wo nana so ɔho efisɛ wo nana ɔno no ɔdi ka ba nsa na wo bɛba ha nti wontumi nsa no ho nka biribi efisɛ wɔn na ɛbɛkyerɛ wɔ wonim amammerɛ ne amanneɛ Kwasi yɛnkɔ. Yo, ɛɛ yɛnkɔ yi ɛde ɛne atwa. Akwasi atwa aa atwa mɛtumi aka sɛ ɛɛ bayerɛ. Ah, wɔatu bayerɛ no a aka ebi wɔ ayi no amena mu no. Ɛno yɛsi atwa oboa yɛsi atwa. Sɛ wosɛ wosɛ atwa. Atwa bɛsi wei yɛ atwa na deɛ woka no yɛ atwa. Ah, kwasi ɛɛ atwa no sɛ mɛnkan mɛnkan sɛ bayerɛ wɔtu bayerɛ bayerɛ guo no a awoɔ no ɛsɛ wɔ deɛ ɛkɔ atwa. Yɛntoa so ɛɛ yɛsi tohwe yɛ dɛn a. Akwasi tohwe. Ah, obi a matra bɔne nka wansɛmmere ne atufoɔ deɛ sɛ mewɔ mɛtwa o. Tohwe eh, yɛwɔ amokua bɔn wɔ hɔ yɛ a eh, ɛba deɛ na wɔtumi fa hɔ ɛna kusibɔn nso wɔtumi fa hɔ ah, wɔn ne abo abo a wɔtumi apem ɛna sɛ akwadaa koraa sɛ n'anum tutu a ɛnam sɛ kusibɔn no wɔtumi pem fa baabi a ɛhɔ ebu nti no ɛtumi ka sɛ akwadaa no mu koraa no tohwe na sɛ akwadaa no num no ebi tutu a yɛtumi kɔmpɛ fa kusi bɔn ho na sɛ mokua bɔn ho why makra meda ase paapa woba no ama na yɛtia kyampɔ yɛ no ama no ayɛ long dodo ɛtwa no tia ma me hello. Ɔpɛ sɛ ɔtoro bo ase kyerɛkyerɛ mu. Wo deɛ ma no nkyerɛkyerɛ mu. Wo din ne baabi akasa fi? Atwem Agogo ɛna mede abɛduro Obedi Amaame store. Me din ane Yaw Amankwaa. Yaw Amankwaa e. Ɔdɛɛfoɔ. To hwɛ yɛ dɛn a? Yɛfrɛ aboa bi kusie. Ɛbɔn mu na ɔda. Nti otu bɔn no a, na wɔma baabi mpie. Wɔma no hɔ hɔ no yɛ dɛhɛdɛhɛdɛhɛ sɛ ɛɛ akora ketewa apampam no. Nti wosiw bɔn no so a, woyɛ w'adwene sɛ wohwɛ bɔn no bɛhunu asɛ bum no wɔbu afa hɔ nom no wɔkɔ. Okay, na yɛde ani atwa. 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 Atwa anaasɛ atwa? Atwa. Atwa deɛ nka mensuro nka a, nka mɛka sɛ yɛwɔ nɛteɛ bi wɔ hɔ nom. Saa tam a ne yɛyɛ galamsey a ne yɛtu nkomena no, wokɔsi so a, ɛno ɛyɛ twan. Ne ne yɛfrɛ no atwa. Menim sɛ yɛnoa deɛ a. Sɛdeɛ suae wɔ akanman mu. Sie suae. Ɔhene suae. Mepa kyɛw saa pɛpɛpɛ. Ayɛ wɔde afena kura na mpanin nsɛm bi a ɛwɔ akonnwa no ho biara no, abusuapanin no anaasɛ obi a wɔnim akonnwa no ho mpanin nsɛm no aka na wɔn nso aka bi adi akyire. Okay. Eh, yɛntoa so ɛ. Yɛse sɛ w'anum bɔn a ɛnto nana ɛkyerɛ sɛn? W'anum bɔn a wonto nana. Na kyerɛ sɛ sɛ wonim mpanin nsɛm a wo ne wo nana nyɛ pɛ. Ok, yɛda ase. Yɛnkɔ yɛn anim. Hello. Akwasi. Akwasi Boafo. Daase brɛ. Ɔfa yɛ ɔne ɔfɛ so adi gya. Ɔfa bɔkɔ deɛ. Me ho ɔden sɛ nyame asɛm no akwasi. Ɔfa wɔnom bɔ a wonto nana kyerɛ sɛn? Yɛkyerɛ sɛ wonim dea wonnuru wo nana na sɛ wonim biribi anaasɛ abakɔsɛm bi a wo nana no wɔwɔ wɔ no sɛ wonkyɛn no mu. Okay, na sɛ na osuae wɔ akanman mu? Akanman mu sɛ obi kɔsuae a, nea wosuae ka ne sɛ ɛyɛ owia mu o, nsuo tɔ o, saa ɔhene no a wosuae akyerɛ no no, wosuae yi yadeɛ anaa owuo. Ɛnyɛ saa nneɛma biara a anadwo dasuom koraa no sɛ deɛ ɛbɛfiri bi anaasɛ W'ase sɛ wobɛyɛ obiara no, wobɛyɛ ama wo manfoɔ na sɛ wobɛsom ɔhene a wosuae akyerɛ no no. Yo, na atwa? Atwa, ɛyɛ bayerɛ atwa a watuo no asɛ ayɛ ayɛ te sɛ deɛ ayɛ twan bi wɔ mu no. Wɔsi wayɛ sɛ atwa na yɛ sɛ wonni honam wayɛ twan sɛ saa deɛ no ɛne ɛfɛ na ɛsi no wayɛ sɛ atwa. Bayerɛ a wɔatuo no na afei yɛafira no na ɛsa mu saa no ayɛ sɛ ɛnyɛ kɛseɛ na wɔatwintwam wɔsɛ ma ayɛ sɛ atwa. Ɔfa yaw. Akwasi. Tohwe. Tohwe yɛka tohwe a wɔn a yɛkɔ akusi ho no kusie no wɔde mo anaasa mo akuya ebi a moahunu ne bɔn no a mobɔ so a mobɔ no sɛ ɛhɔ no wɔayɛ no sɛ tokuro ketewa bi mpia Nti ɔde ne tiri pem no ase a wabu to hwɛ ɔno ɔkorɔ sɛ moanyere mo ho a ne yɛ sɛ wagye mo nsɛm no wɔkɔgya ho yɛ ne firi to hwi. Okay, ɔfa yɛ daase. Me so me daase nyame nka ho. Okay, hello. Hello. Wodin baabi akasa firi? Ah, yɛfrɛ mu Ojugu, nkasa firi Kusi kurom ɛbɛn Sumra. Ojugu sɛ wɔnom bɔ wɔ asɛ bɛ wonto nana akyerɛ sɛn? Wanyini a, wanyini a wonkyɛn wo nana. Okay. Sɛnea esuae wɔ akanman mu. Ɛɛ, suaeɛ deɛ, sɛ ahennie na wodi o, sɛ ɔmampanin o, wobɛpiapia wo ntoma no aba fam kakra, ne yɛde afra no akura wo na wode asan fam, na afei nsɛm a ɛwɔ sɛ woka no woaka. Okay. Na deɛ ne atwaa? Atwaa deɛ mehunu sɛ bayerɛ a afifi akyɛre na ahaban aba so no, deɛ n'aduane no ɛka fam na ɛnya mporɔeɛ no. na me sɛ menim sɛ ɛyɛ twaa. Okay, na tohwe. Oh, tohwe deɛ sɛ kusie mpom a ɛba deɛ gyina wɔ fa mu. Yɛda sɛ ɔfrɛ yi wae. Nipa nipa kora bu tohwe. Ɛduru deɛ deɛ a. Na wobɛkɔ no ɔni hɔ. Yɛda ase wae. Okay. Okay, hello. Hello. Wodin ne baabi akasa firi? Uh, good evening. Megye wo so o. Awe de A4 ni ebi do A4 meta awe sɛ wi abrabɔ. Sɛ frɛ wo sɛ? A4. A4. Eh. Wokasa firi? Sɛwia Aplabo. Sɛwia. Ɛɛ Aplabo. Tohwe. Ɛɛ Tohwe ɛyɛ kusie ɛbɔ hɔ a sɛ to deɛ ɛdin a otumi dwan ne fam. Yoo ɛtwaa. Ɛɛ sɛ wo ɛɛ wo ne obi ɛɛgye akyinnye bi a wɔ sɛ asɛm na wɔka no yɛ nokorɛ nso na ɛnam sɛ wopɛ sɛ wo ne no twe atua nti no na wo wogye akyinnye wɔ ho. Yoo na sɛ na osuae wɔ Asantemam anaasɛ Akanmam? Ɛɛ sɛ ɛyɛ ahenni o sɛ anaasɛ ɛyɛ ɛɛ biribi anaasɛ ahenni na wosuae a ɛɛ wogu ntoma no esi mu wode ntoma no si na wakura afena no mu na deɛ onim de wɔ ahemfie hɔ no nsɛm a ɔbɛka no waka bi adi n'akyi. Yoo. Na sɛ w'anum bɔn a sɛbe wonto nana kyerɛ sɛn? Eh, w'anum a bɔn a wonto nana kyerɛ sɛ sɛ wonim deɛ anaasɛ wowɔ nyansa a sɛbi wonto nana no a wobɛtoo no no firi sɛ ɔno yɛdi kan wo no ansa na yɛbɛwo nti abakɔsɛm bi wɔ hɔnom a wobɛtoo no saa koraa nti na ɛma sɛ yɛnsi wo hene anaasɛ obi nsuae no a ɛnam sɛ ɔna ɛyɛ panin no nti no ɔna ɛka na waka bi adi n'akyi nso no deɛ Yo, na okay, wawie wo deɛ deɛ da ase wae. Hello. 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 Wodin baabi akasa firi? Adam, yɛfrɛ me Kofi Asare, nkasa firi ɔbo ase. Agya Asare. Agya. Tohwe. Agya, metie. Tohwe. Hello. Tohwe. Hello. Tohwe yɛ te sɛ yɛka sɛ tohwi a, sɛ ebi a ɛɛ obi adi bɔne bi na wɔpɛ no akyere na wadwane yɛ sɛ wabu tohwi. Okay. Na sɛ na osuae wɔ akanman mu. Ah. Hello. Mepakyɛ wo phone ɛm sɛ ɛmmoa papa o. Okay. Yɛntoa so. Hello. Hello, Ɔpani Akwasi Boafo. Apia. Maadwo ɛ. Megye so Apia bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom nanso ɛ. Adom. So obi aho yɛ. Nhyira. De nyame ase. Yɛka sɛ tohwɛ a ɛkyerɛ sɛn? De tohwɛ deɛ menim sɛ kusibɔn bi a ɛda hɔ na agya wode w'ani kɔhwɛ na wohu sɛ aboa no wɔ mu nti aboa no ato tohwɛ wɔ mu. Ah. Wato dɛn? Wohwɛ bɔn no mu a wohu sɛ aboa no wɔ mu ne sɛ aboa no atotɔ hwi wɔ kusi bɔn no mu. Yɛte dɛ ɛno de yɛnkɔ ɛdeɛ ne atwa. Atwa obi a ɔyɛ ntɔkwa twan paa ne ɛfɛ no atwa. Sɛ na osuan wɔ akanman mu. Deɛ menim no sɛ obi eh, biribi te sɛ me a mete wei mepɛ sɛ mekɔdi wɔ hene na masɔ afena mu na meresuan akonnwa no abakɔsɛm biara no na meyɛ ho adwuma. Okay. Eh, wɔnum bɔ a wɔnto wo nana ɛkyerɛ sɛn? Wɔnum bɔ na kyerɛ sɛ wo wonyi ɛɛ eh, wobɛto sɛ panin no wɔ hɔ woyɛ akora ketekete na meyɛ sɛ wonni panin mu adie. Okay. Yɛda so ɛ. Ɛm sɛ aka baako anaa? Sɛ na osuae wɔ akanman mu. Ah, waka waka wie. Meda ase. Maame twatwa bi di. Okay. Hello. Hello, Kwasi. Oh, Kwaku deɛ na. Ɔno a. Yɛn nso number one. Ɛhɔ pɛɛ. Na obutu aborosan hɔ no. No yɛ yi. Osi mbutu osi mbutu ye. Ayo kafra yɛn kɔ yi. Ayo. Ɛsɛ wɔn anum bɔ a wɔnto nana kyerɛ sɛn. Ɛɛ sɛ sɛ onim nyansa nyɛ nyɛ wo nana so a wo nana nim nyansa kyerɛ. Sɛ na osi sɔɛ wɔ akanman mu. Ɛɛ, kyerɛ sɛ asɛ ɔrehyɛ bɔ na wadi nse sɛ tɛm biara ɔbɛka nokorɛ nko ara. Ɛdeɛ ne atwaa? Atwaa yɛ obi a n'asɛm ɔden. Tohwe. Tohwe, ah, yɛde ba nnipa fam koraa sɛ mpoma anaasɛ kusie ne amoakua nyinaa wɔtumi yi tohwe bɔn no wɔtu a ɛsɛ ɛyɛ apue no ɔno ahu sɛ apue paa na wɔagya no light one. Nti ɛba deɛ deɛ a na wɔnam hɔ pusaw na wɔsene. Ok, yɛda ase. Hello. Hello. Ìpàkyɛ baadwo ɛ. Yɛ jɔ ɔpɛni kɛseɛ. Wapom bɔkɔɔ deɛ. Otumfo Nyankopɔn adaworoma, me ho yɛ paa. Nyame ase. Ɛ mepakyɛ o, wo din ne baabi akasa firi? Mohammed ni, the man from Sobibor, Konongo Odumase. Okay. Dase. Ɛdeɛn ne tohwe? Tohwe yɛ ɛkwan bi a yɛgya to baabi a sɛ ɛdu ahohiahia berɛ mu a wotumi wura hɔ fa wo pie kɔ. Yɛde ba fam a, ɛdeɛ ebi ne sɛn? Ebi ne sɛ kusie wɔ hɔ yi, otu bɔn no ara kɔdu baabi a na wama hɔ no ayɛ tratratratra nti no sɛ wodu n'ayi no baabi a ne bɔn no wɔ no otumi pie fa hɔ kɔn na ɔkɔ dadaada. Okay, deɛ ne atwa? Atwa, obi ɔpɛ akyinnyeɛ yɛ a ɔka asɛm bi a ɔnte aseɛ. Okay, sɛ ne yɛsuae wɔ asa eh, akanman mu. Deɛ ɛdi kan no, wowɔ akɔgyina ɔhene no anim, ɔhene no a wosua akyɛ, wobɛ akɔgyina n'anim, na afra no kuta ahenkwaa no. Enti wobɛyɛ w'adwene sɛ woregye afra no afiri ahenkwaa no nsam, ɔbɛsom dendeenden. Ɛno no, ɛkyerɛ wo sɛ wopɛ biribi kakra ma no wɔ hɔ ara na wagyaa mu ama wo. Ogyaa mu ma wo a, wode bɛkɔ soro na ade aba fam, wode akɔ soro na ade aba fam. Deɛ ɛtɔ so mprɛnsa, na wode akyerɛ ɔhene no a wosua akyerɛ no so, na woabɔ akonnwa a wokɔ akɔdie no, wo nananom a adi kan adi bi no, woabɔ wɔn din, na woaka sɛ, Me nana bi asemasi asemasi, wowie a, na woaka sɛ, sɛ nana frɛ me anɔpa, ɔfrɛ me awia, ɔfrɛ me anwummerɛ a, mɛba, na sɛ meba na sɛ mede nsuo gyina m'anum kasa kyerɛ nana a, na woaka ɔhene no a wosua akyerɛ no ne ntam, woka wie a, na afei yɛagye afã no afiri wo nsam. W'anum bɔ a wonto nana kyerɛ sɛn? Ɛno kyerɛ sɛ sɛ wonni nsɛm kɛse a, wonsene wo nana. Okay, mepakyɛ wodi odin. The man from Sobibor. Man from Sobibor. Mohammed. Aye. Yɛda ase sɛ ɔfrɛ yɛ wae. Pia o. Yɛda ase. Hello. Hello. Wodin ne baabi akasa firi? Me din ankasa ne Bɛrima Twɛbu Akodua. Mefiri Dwaben wɔ Dɔ Ɛfɛ. Agya Twɛbu a. Agya. Tohwe. Tohwe yɛ ahohiahia bere mu kwan a yɛfa so pie. Efie koraa no yɛtaa yɛ bi saa donkorɔ baabi na yɛto deɛ ɛden a wobɛhwɛ no wafa hɔ. Ɛna ɛno na nkusie ne ayi amoakua nom no wɔn taa yi bi a wopɛ mu a woyɛ wakɔgyina so na wobɔ wobɔ so na wobɛhu akɔm na wɔnam ho na ɔno ɔsɛn no. Okay. Eh, wɔn mbɔ a wɔnto nana. Wɔn mbɔ a wɔnto nana kyerɛ sɛ wonim panin nsɛm a wonto wonto nana no a ɔno wɔdii ka yɛdii ka wo no a wobɛtena fie nim nneɛma a ɛbɛtwa mu kuro nyinaa wonim panin nsɛm a wonto no. Sɛ na osuae wɔ akanman mu. Yɛsuae wɔ akanman mu ɛberɛ a yɛde yɛde si akonnwa so foforɔ no na wokɔka nana ntam na ɔhempɔn a wohyɛ n'aseɛ no nti wokɔ ha toma na wahene mpaboa ɛhyɛ woɔ no womfa no nan nwura mpaboa no mu wɔn abɛtia mpaboa no akyiri kakraa na afei Saa no, deɛ ɔkuta saa no ɔde rema wo. Na ɔde rema wo a, na wo nso wogye a, na wɔn nso wɔretwe. Gye sɛ woyɛ amammerɛ bi wɔ hɔ ansa na wɔde asaa no ama wo. Ansa na afei wo nso woafiri aseɛ, wode adeɛ no akyerɛ soro, fam, soro, fam, saa mprɛnsa. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no, afei na ade akyerɛ no nso. Wode kyerɛ nso mmarima mu. Nyɛ sɛ wode kɔkyerɛ nso bɔkɔɔ, yɛ sɛ deɛ wɔde ɔpem no no. Afei na wastate na woka nsɛm a ɛsɛ sɛ woka. Okay. Eh, na ɛdeɛ ne atwaa? Atwaa yɛ ɛyɛ bayerɛ. Ɔhu sɛ bayerɛ bɔ a ebi ebuka ɛfa so nkanka koko ase bayerɛ ɛna aha bayerɛ. Ɛno woyi no firi so ansa na wonya deɛ ɛyɛ no na watu. Wogye ka yi atwaa no firi so na wonya deɛ ɛyɛ no. Fɛ da sɛ ɔfrɛ yɛ. Yo, mesɛ meda mo ase. Okay, hello. Hello. Yamagye. Megye wo so wodi ne baabi akasa firi. Megye me ha wa mekasa firi ha fo kanya ase. Okay, wo sɛ frɛ sɛ? Hello. Okay, hello, how are? Uh-oh. How ahoma no ammoa no. Yɛmfa de otwa to ofie. Hello. Hello, Kwasi. Oh, Kwaku. Ah, aberanteɛ wɔ lunch ni. Wo deɛ, ɛnɛ na asɛm ɛmfo nti na mia me ba ama no aka mede wo ma no. Yo, hello. Hello. Wo din ne baabi akasa fi? Mipatɔ mekasa firi Kwaman. Yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Akin. Akis mepakyɛ dum radio no ma me wae. Yo mpakyɛ mate. Eh, Akis yɛse deɛ ne tohwe. Tohwe eh, mpanimfoɔ yɛ kasa bubuo tohwe wosi dan na wode mpoma da no a ɛyɛ tohwe anaasɛ wosi esie na gate no yɛ mmienu a sɛ asɛm bi ba koraa na polisi no bɛtoa wotumi fa gate baako no wapue ɛyɛ tohwe. Okay, yo. Na sɛ na osuae wɔ akanman mu. Mpatsɔ sɛ obi suae wɔ akanman mu a, ɔyɛ ɔse me mesuae meyi yareɛ ɛna owuo. Sɛ ɛnyɛ yareɛ no owu a, wofrɛ no anɔpa o, awia o, nsuo mu o, ɔbɛba. Okay. Na wɔnum bɔn a sɛbi wonto na na kyerɛ sɛn? Ɛɛ mpanyinfoɔ yɛ kasa bubuo sɛ wɔnum bɔn a wonto nana no sɛ sɛ wonim abakwasɛm a na ɛno wonkyerɛ sɛ wonim kye ɔpanin no ɔpanin na ɔbɛkyerɛ wo akwadaa no abakwasɛm. Yo. Ɛte sɛ na osuae wɔ akamam. Waka no. Wɔ akamam. Waka no. Ɛɛ. Ɛtwaa. Ɛtwaa ok mpanimfoɔ yɛ ka sɛ ɛtwaa ɛtwaa tumi gyina ɔman bi a nipa bi a wafɔn watwintwam woyɛ ɛtwaa. Yoo. Tohwe. Tohwe. Tohwe ɛm sɛ maka. Ok ɛneɛ ɛm sɛ wawie. Mate. Ase. Yɛda ase. Wei yɛ fie ɔno no. Yɛnkɔ na yɛmfa amanɔnefoɔ no nso so na wɔmfa bi mmra. Wei menim sɛ yɛ US o, sɛ yɛ Canada o. Yɛntie no. Owusu Aboagye na merekɔdi from Virginia USA. Yɛka sɛ atwaa a, atwaa gyina hɔ ma manso, wopɛ manso, wopɛ atwaa paa. Yɛka sɛ esuae so a, esuae sɛ yɛde sɛ obi swear in, yɛde yɛde obi si biribi so, ɔswear sɛ ɔka ntam, haa, ɔswear in, ɔka ntam sɛ dwumadi yɛde hyɛ no sɛ ɔbɛtumi adi. Ɛna yɛsa ka sɛ ntohwe a, ntohwe nso gyina hɔ ma hwewa, ɛsɛ ntohwe, hwewa. Yɛsa ka sɛ wɔn mu bɔn nkyɛn na na ɛto kyɛ sɛ Wonim mpanyin nsɛm a, ɔnte nkyɛn wo nana. W'anum afu a, w'anum mfu nkyɛn wo nana. Anaa wonim nsɛm kɛseɛ ka a, wonim nsɛm kɛseɛ nkyɛn wo nana. Anaa wonim abakɔsɛm a, wonim abakɔsɛm nkyɛn wo nana. Mesi mente aseɛ no no. Yɛda no ase papaapa wantumi angyina so. Yɛmfa ɔfoforɔ wɔ ha sei na ɔno nso so mfa ne deɛ mmra. Yɛntoa so. Kwasi Asanteman mu esuae sɛ, sɛ mofrɛ me anadwo o, awia o, mɛba. Mesuae a mesuae, meyi yadeɛ. Memfa nsuo nnyina m'anum nkasa menkyerɛ mo. Ɛna yɛka sɛ tohwe a, tohwe yɛ adeɛ a asɛ baabi a asɛ tokuro bi da hɔ bi saa. Nti sɛ kusie wabu tohwe, sɛ kusie si ahi na sɛ yɛpɛ no ayi no, wotumi bu gu mu. Na wabu tohwe ayɛ sɛ hɔ no abu agu mu sɛ tohwe. Sɛ wohwɛ mu a, kwan da hɔ, tohwe bi saa. Wa w'anum bo anto nana. Ɛno nso so kyerɛ sɛ sɛ w'anum asɛm redu a, ɛnto sɛ ɛnto wo nana. Deɛ me mete aseɛ ɛfa no. Megye di Nana Kwarteng. Mekyia me maame Akwagyina ne me yere Amagyewaa nyinaa. Yɛda ase eh, ne wo maame nso deɛ a ɔde eh, faa mu. Nyame nhyira no. Yɛntoa so mfiri Italy. Ae Amankwaa me kasa firi Italy. Tohwe ɛyɛ wɔhyɛ bɔfoɔ a ɛtuo na yɛfrɛ no tohwe. Ɛyɛ tohwe wɔhyɛ bɔfoɔ a ɛtuo na yɛfrɛ no tohwe. Okay. Yɛda ase yɛmfa foforɔ mfiri ase yɛmfa wei sei ɛyɛ asɛm o yɛmfa wei mfiri France. Ah, Akwasi, yɛfrɛ me Ɔhene Nana Kwadwo, mekasa firi France. Nsua yɛ sɛ wokɔgyina mpanimfoɔ anim, ahemfo anim, na waka wo ho ntam sɛ, sɛ yɛfrɛ wo anɔpa, awia, Anwummere a, woto nananom ntam. Saa na awia mu o, osum mu o, wo ne wɔn bɛsɔn. Ɛɛ ɛtwa, bayerɛ a atwintwam a yɛhyɛ kɔ fie mu no, ɛne yɛfrɛ no sɛ ɛtwa. Ɛna w'anum bɔn a wonsene wo nana no nso, ɛyɛ sɛ wonim biribi yɛ mmiɛnhia a wontumi nyɛ nkyɛn wo nana. Anaasɛ wonim adekorɔ no yɛ a, wontumi nyɛ ara nkɔkyɛn wo nana da. Ɛna afei nso sɛ yɛka sɛ tohwe a, tohwe yɛ Ɛɛ, okusie anaa moku a atu no bɔn na wɔde abɛka asase no ani kakraa bi na wɔgya. Enti sɛ nnipa ba bɔn no so na wɔyɛ a na wɔafa mu pum wɔn na ɛsene no. Enti deɛ me nso menim menim ara no no mekyia Nana Frimpong ne abusuafoɔ sɔfo dua nom nyinaa. Ok, yɛda ase papaapa. Uh, uh, yɛmfa ɔfoforɔ ɛfo gatɔ de bi aba no na ɛfo wode no yɛmmɔ ɛdɔɔso hmm. ɛwa tumi ntumi mmɔ fa kyɛ me papaapa uh, yɛnkɔ ha sei na yɛntie nnua no deɛ a ɔno nso so de aba yɛsua deɛ Hello, Black Kwasi. Mmaa ne abadwafoɔ nyinaa adwo. Wo nua baa Brancy Dua ni. Mekasa firi Kuwait. Black Kwasi yɛka sɛ atwa a, ɛyɛ clay. Clay ɛna ɛyɛ mpanimfoɔ frɛ no atwa. Ɛna sɛdeɛ Akanman mu yɛsuae no, deɛ menim ne sɛ yɛde wo kɔgyina ɔhene no anim sɛ bi a Otumfoɔ anim a, na sɛ osisi hene no asɔ wo sisi na wɔde afena no ahyɛ deɛ wɔbɛsuae no nsam na wɔahyɛ aseɛ abɔ wo din sɛ Meabrɛ Sieduaa. Ɛnnɛ meka nananom ntam sɛ, sɛ mofrɛ me wɔ sum mu o, awia mu o, mesua me yi yadeɛ. Baabiara a mobɛfrɛ me biara, maba a, meto nananom ntam. Yɛse w'anum bɔn a wonto wo nana, kyerɛ sɛ wonim nyansa a wonsene wo nana. Hee, deɛ me nso menim no no. Mekyia me maame Faustina, wɔwɔ ani amoa. Mekyia abusuafoɔ nyinaa. Bye. Yɛnso yɛda ase yɛn nuabaa no no eh, yɛnkɔ Germany na yɛmfa bi mfiri hɔ nom eh, me nuabaa Nayak wo ne wo kunu mema mo adwo papaapa. Good evening Akwasi Boafo, mama adwo wo ne w'abadwafoɔ. Me din de Charles Kwaku Poku. Mekasa firi Germany. Ɔka sɛ tohwɛ a, tohwɛ yɛ kusie, wɔatu bɔn no na wɔde spare one bi ato nkyɛn na wɔadwiridwiri ama no aka kakraa bi ama no awie no na wɔagyae. Nti daakye bi obi repɛ no akye no a na wafa hɔ apue, ɛsɛ wapue tohwe. Atwaa yɛ obi a n'asɛm ɔden, kane no obi asɛm tumi twan na wayɛ asɛ anaasɛ wayɛ ketekete, mpanimfoɔ se atwaa. Ɛna suae nso yɛ eh, obi kɔdi hene na ɔrekɔkasa agye atum sɛ ɔbɛtumi adwuma no, yɛsɛ ɔkɔsuae akyerɛ ne panin, ne ɔsuae akyerɛ pɛn ɛɛ ɔhene a ɔwɔ ɔhyɛ n'aseɛ no, na yɛsɛ ɔkɔsuae. Kakra a mɛtumi aka no, meda wase bebree. Pàtó yɛn nso yɛ da ase papaapa. Yɛn nso yɛ da ase papaapa. Paapa yɛ no ano edu a manka sɛ meda no ase bebree mese meda no ase papaapa meda no ase pii ɛyɛ no korɔ na yɛnkɔ yɛ na me nua wei nso wɔ ahefa Italy. Hello, Black Kwasi. Ɛyɛ w'adamfo Ofia Nkoa mkasa firi Milano. Ɛɛ kasa sɛ ɔhene suae a ɔhene suae so yɛsuae yɛ adeɛ. Ɛna twea nso yɛ obi a Kyerɛ sɛ wopɛ wohu sɛdeɛ wayɛ ne ho nipa bi style bi a wohu nea ah ɛna ayi nso ayi nso yɛ apue apueɛ yɛka no apueɛ kusie de ne bɔ a opue apueɛ ah mekyia mo mpanyinfoɔ nyinaa ɔwedoa ne abadwafoɔ nyinaa nkyɛ bi nkɔma me dɔfo me dɔfo yere Abena Mponsa a ɔwɔ Gyema Kintampo meda mo ase mekyia obibiara. Yɛda ase. Yɛnkɔ foforɔ so. Eh, Yaw Gambra, mekasa firi Toronto, Canada. Wɔnum bɔn a wonto nana kyerɛ sɛ wonim nyansa a wonto wo panyin a ɔwɔ fie. Asantefoɔ so yɛsuae so a wode afena na wɔka woakyerɛ wo nkyi nea nti a akonnwa no wotumi die. Ɛtwaa nso yɛ obi a ayɛ sɛ wonyini da biara na wabɔ adɔdowa. Tohwe nso so yɛ tokuro a kusie yɛ a ɔmmɛn pie sɛ wobɔ no nwusie a wodeɛ wonim sɛ ntokuro no na ofiri hɔ bɛba ne ɛwɔ hɔ no wapue afiri hɔ. Ɛbɔn yɛ nso so ɔmmɛn pie asase ani. Yɛda ase yɛ nua no nso deɛ ɔde aba no no yɛmfa mfiri Belgium. Kwasi, kyerɛ ne ɔbadwafoɔ nyinaa, Evans nie, Belgium na wo deɛ me me answer me na mepɛ sɛ mebisa question bi na mesrɛ sɛ mpanimfoɔ nkyerɛ mo aseɛ. Ɛyɛɛ dɛn na yɛnyaa edin kɔnkɔnsa? Mesrɛ paa sɛ mpanimfoɔ nkyerɛ mo aseɛ yie. Meda ase. Yɛda ase ne asɛm bisa no no. Yɛntoa so. Akwasi me ma mo adwo oo, me bae mo me me pie me bae mo mo ahyɛ aseɛ no nso mede m'adwene kyerɛ ba. Tohwe yɛ tokuro anaasɛ obi a ne se atu yɛtumi ka no tohwe. Ana yɛsua Asanteman mu a wokɔ ha wo ntoma gu wayɛ ase na wokura sika no mu sɛ mmienu akura mu afena no mu. Woka sɛ mesua yie a meyaleɛ Nti owia mu o, osuo mu o, wobɛba. Ana w'anum bɔn a wonto nana no kyerɛ sɛ woanyi wonnyi nkyɛn wo nana nti wonyi nso na ɔne mu bɛhwa. Deɛ menim no meda mo ase. Mo abae. Akwasi me werɛ fi baako, atwaa no nso yɛ obi a wayɛ twintwan na wɔnso no ayɛ hataa. Ɔsi wɔyɛ ɔsɛ atwaa, wɔyɛ hweataa. Okay. Yɛda ase. Eh, yɛmfa wei sei nsuso na yɛnkɔ yɛn anim ɛ na ɔno nso nka bi. Ɔsebɔfoɔ, mekyia mo nyinaa, mekasa firi Belgium, yɛfrɛ me Kofi Mensah. Yɛka sɛ wɔnom bɔn a wontɔ wo nana a, ɛkyerɛ sɛ wonim nsɛm kɛseɛ ka a, wontɔ wo nana a wobɛtoo no. Yɛka sɛ eh, tokuro a eh, ɔsɛn deɛ eh, Yɛka sɛ wonim tohwe a, tohwe no yɛ tokuro. Wotumi ka sɛ sɛ wɔnom wɔnom ayɛ hwie sɛ ɛyɛ tohwe. Ɛna yɛka sɛ atwaa no nso, obi a n'asɛm obi a n'asɛm dendenden ɛka asɛm bi a wɔnte aseɛ sɛ wayɛ sɛ atwaa no. Kyerɛ mu nyinaa mekasa firi Belgium, Kofi Mensah. Bye bye. Agya Kofi Mensah yɛda ase ɛɛ na Belgium fo wɔ town o yɛnkɔ Belgium ha bio ɛ yɛda so gyina hɔ. George Sebons ni o me din de George mekasa firi Belgium sɛ w'anum bɔn a w'anum mmɔ nsene wo nana no ɛno kyerɛ sɛ Ɛɛ, ɛnam a yɛn nananom wɔn awe firi tete no, kusie ne pɔnkɔ nam nyinaa wɔn anya bi awe nti no wɔn no wontumi mfa wo ho ntoto wo nana. Ɛdeɛ a ɛna ɛɛ yɛka sɛ tohwɛ a tohwɛ nso no soso ne sɛ osi atu na tokura bedam. Ɛna sɛdeɛ esi suae wɔ Asanteman mu no ɛno nso so Ɔwɔ sɛ otumfoɔ hyɛ ne ntoma na wafa sekan akuta na n'afena akuta no. Ɛno ne kakra menim. Ok, yɛnkɔ yɛn anim ɛ, yɛnkɔ Italy baako nso. Ah, Kwasi Boafo, mekasa firi Italy, me nso yɛfrɛ me Rose. Ɛnɛ deɛ me nso mefrɛ bi. Tohwɛ no yɛ ɛpono a Ɛdan ɛpono ne mpoma ɛdan ɛpono ne mpoma yɛ tohwe. Ɛtwaa yɛ obi a wa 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 wakesen obi a ɔba mefa sɛ onipa a wafɔn bi a yɛfrɛ no ɛtwaa. Obi a n'asɛm tententen bi a yɛfrɛ no ɛtwaa. Mesrɛ wo m'asɛm baako pɛ na mpɛ sɛ mebisa. Yɛka no sɛ there was a time yɛka ɛyi asɛm a esii mmɛ mu no. Ɔkɔmfoɔ no ne ɔbaa no a wɔboo no twee no, abɛpem saa berɛ yi, yɛnhunu nea akɔ akɔsie. Mesrɛ wo ara, Nana Akwasi, ma yɛnhunu ɛnne so so deɛ akɔsie no, ɛhia me pa ara, firi sɛ ɛhɔ na mefire. Meda ase, mekyea m'abusuafoɔ nyinaa. Mefiri Santase na metenaa Mmemu nti no, mekyea obi biara, meda mo ase, bye. Meda ase pii uh, me nua baa no nso so deɛ na menyi no ano quick one ayi uh, mmam case na akɔmfoɔ baa akos a wɔkɔkyee yɛ nua baa uh, oh, oh, oh. Uh, yɛ nua baa frɛ no sɛ kora ɔkɔbɔɔ no twitwaa ne tiri nwi sɛ bebɔɔ no adagya no Wɔn kɔɔ case ɛma yɛkɔkye deɛ edi kan mekɔɔ hɔ yɛkɔkye madam no maa ne dɛm maa adeɛ kyee ɛma yɛkɔmaa ne bail yɛde hyɛ court hyehyɛ da ɛma court ɛremande no one week ɔbaayɛ no yɛma no bail wɔn kɔ court baako yɛtu hyɛ da wɔn saa kɔ bio court sɛ judge ama nti ama so Nti yɛsan atu ade akɔ akɔ akɔhyɛ bosom yi a ɛwɔ mu yi ara sɛ ne da ɛtɔ so dadu 21 asɛ 23 mu baako. Nti deɛ akɔ akɔsi no kɔmfo akɔs ɛɛ deɛ akɔyɛ no no. Nti case no da so wɔ court but kɔmfo ɔbaa no deɛ ɔno sisi yɛsɛ nipadɔm na ɔhwɛ wɔn nti no yɛsɛ yɛgyaa no mmra ɛhɛn nti nti ɛma ne bail nti da ɛhia no court biara no yɛtumi frɛ no nti saa na ɛteɛ. Nti eh, deɛ mmara no kaeɛ no na judge no de ayɛ adwuma. Nti sɛsi a deɛ kɔmfoɔ baa no deɛ ɔwɔ fie na maame no nso so ɔda so wɔ hɔ. Mhm. Ɛɛ wɔn wɔn gu so wɔn yɛ ho adwuma nti nhwɛmu kɔ so ɛɛ nti egu so yɛnya yɛnya judge nfa ne fa na yi maae nti ebi a ɛbɛba na yɛ sɛ wɔn fa kos ebi a o oh, deɛ ɔyɛ no koraa ɔyɛ ne yie wɔn amɔ no nti wɔn fa no nkodi anaasɛ o oh, ɔboo no nti asotwe wɔ hɔ ni ne nyinaa mmara na ɛbɛkyɛ yɛntwɛn yɛda ase ɛɛ ma yɛmfa wei sɛ yi ɛnka ho yi. Mfiri Italy, Naomi. Hello bra Kwasi, mpakyɛw Naomi nie mefiri firi Italy Brescia. Mpakyɛw atwa yɛ adeɛ bi a atwintwam anaa atwa sɛ bayerɛ a mu nsuo atwe no. Ɛna sɛnea yɛsuae wɔ akraman mu, wosɔ akɔfra no mu a wobɛka sɛ mesua yi yareɛ anaa awuo ansa na woaka abakɔsɛm a ɛwɔ akonnwa no ho. Ɛna Wonum wonum bɔn nkyɛn wo nana no so yɛ sɛ bia wonim nyansa a anaa wonim abakɔsɛm a wonim nsi wo nana. Brɛ Kwasi mekyia no abadwafoɔ mekyia me sister Naki wɔ Switzerland me sister Adwo wɔ Finland. Brɛ Kwasi bye bye mekyia me kunu Agya Pii wɔ Abuakwa Makri. Yɛda ase yɛda ase papaapa ɛɛ. Efu gatɔ deɛ ne deɛ ne deɛ. Bɔ na sɛ class prefect. Ɛɛ yɛntie ne. Ah, Kwesi Boafo, ɛyɛ eh, me kasa ɛfo gatɔ. Mefrɛ fi eh, UK, Chelmsford na mefrɛ kasa. Asua deɛ, ɛno deɛ, akama deɛ, ayɛ sɛ obi deɛ ɔka ntɛn no sɛ yɛkyerɛ ahemfo no, ɔbɛsua no, ɔde kyerɛ Aha, ne manfoɔ deɛ ɔde ɔmo hyia ma mo no, ɛno na mo kasa a mo hyia no, aha, meda ase, ɛno na mehu sa, aha, sɛ, sɛ w'ani bɔ deɛ, sɛ w'ani bɔ deɛ a, ho tu nana deɛ, yɛ kurom kasa bi ka sɛ, sɛ w'ani bɔ deɛ a, yɛnta na yɛnyi mfa mfrɛ mu, yɛnyi mframa bɔne mfrɛ, firi sɛ wo deɛ wowɔ sɛ fo wɔ w'anum deɛ wo nana deɛ ɔwɔ fo wɔ n'anum paa kyen wo deɛ a wowɔ w'anum no, ɛno na wɔka saa asɛm no, nti yɛnkɔ yɛni. Sɛ sɛ atwan deɛ a woka deɛ ɛda deɛ menim sɛ twifoɔ no moka se sɛ bayerɛ bi saa ɔnkɔ yie Na sɛ ɛyɛ efɔn paa te sɛ ɔbi deɛ ɔnya esi no, yɛtumi ka sɛ yɛfrɛ no ɛtwa no. Aha, ɛno na wɔka saa asɛm no. Aha, biribi deɛ mete ase fa no, Kwasi mesi frɛ na me sponsor na andwom deɛ wobɔ no, menkasa mɛyɛ producer ama wo, so womfrɛ me na yɛbɛdi akɔmmɔ. Mebɔ wo ba so. Biribi deɛ ɛka deɛ ɛyɛ den paa, nti yɛbɛkasa ɛkyena na abusuafoɔ deɛ ɛba no. Meba wo ba so. Sɛ tɔ hwɛ deɛ ɔka de, obi deɛ ɔyare ato no, sɛ obi deɛ yare bi deɛ ɛwɔ hɔ no, ne na ɔmo ka saa atwo saa ase no. Mebɔ wo ba so paa, meda wo ase. Ok, yɛda ase. Eh, yɛntumi mfa aburokyirefoɔ deɛ no bio. Eh, yɛmfa nsi hɔ. Nyame nhyira mo nyinaa sɛ mo nso mode mo nne no ba. Yɛn nyinaa na yɛdi dwuma no nti monkɔ so a atesisi adeɛ yɛntumi mfa bio yɛntumi mfa bio yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ ano yie no sɛdeɛ teɛ yɛnhyɛ aseɛ mfiri tohwe akora jk ok yɛbɛfrɛ akora jk na yɛne no ɛdi nkɔmɔ yɛsrɛ mo fie deɛ yɛwie yɛmfa kɔɔso bio yɛmfa kɔɔso bio nti yɛkɔ yɛn anim na ansa na akora gyeke bɛba no ma yɛnkɔ ɛdeɛ ne atwa ɛɛ ɔsɔfo dua atwa abazi mhm. sɛ ɛka sɛ atwa a mhm. amanfoɔ ntie ne yɛ atwa ɛnyɛ atwa mhm. kɔsi twa no koraa no yɛwɔ mu ahodoɔ bebree nipa ho atwa kutwa kutwa ɛyɛ twa so no ha ɛn ɛno twa no kyerɛ sɛ atwontwom nti yɛ sɛ kutwa mark bi ɛda ho sɛ ho no atwontwom kakra ɛna ɛtɔ so mmienu yɛwɔ atwa atwa no na ɛyɛ bayerɛ no bayerɛ mu bi a deɛ de fu ayɛ no na afe bɛba no na ɛsan ahyɛ mu na ayɛ dendenden abayerɛ tumi yɛ bi saa ha nti ɛsɛ sɛ woankɔ abayerɛ a wowie atwa so deɛ ɛnyɛ no na ɛde bɛma wo nti wei deɛ yɛse atwaa Atwaa no, ebinom se obi a wɔtwintwam no ne ade. Wɔtwintwam koraa, ɔnyɛ atwaa ne mu yɛ sɛ wɔtwintwam sɛ atwaa. Nti atwaa no wɔ hɔ. Kɔsi atwaa no yɛ simple thing, tiatiatiatia. Sɔfo yɛ adim dwam ma wadwoɔ na ɔde baeɛ. Mɛnkɛn, mɛnkɛn a ɛwɔ dada so, dada abɔ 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 na kyerɛ sɛ ayɛ nketenkete no. Mhm. Ɛkɔm ba a ɛna yɛkɔ dada so kɔpɛ mɛnkɛn. Kɔsi ɛno ntumi nsensɛn. Mm, ɛno deɛ ɛde bɔ akaw no. Ha, nti ɛsɛ atwa mu wɔ mmiɛnhene a yɛ sensene. Mm. Nti atwa no atwa no yɛ menkan nketenkete nketenkete atu ne dada so a ɛɛ anidasoɔ biara nim na sɛ kɔm nti yɛntumi sensɛn ne yɛabɔ no kaw na na ɛno mmom na sɛ ɛtumi da hɔ kyɛ koraa ɛtumi biribi ba mu yɛfɛ no adwedaa na ayɛ sɛ deɛ asɛ mu hwehwɛm nti atiefoɔ ɛsrɛ mo atwa ɛyɛ mɛnkɛn nkoroboa nketewa bi a yɛtu no dada so a wosensene nyɛ yɛ ɛnso yɛnto ngu ɛnam kɔm nti. Okay. Kwasi medase. Medase papa. Towe. Eh, kora gye kɛsi o nyame duru yɛ yɛbɛkɔ sɛ na osuae wɔ akanman mu nana frempɔ wo na agya naano nka wokɔdi a ɔnya ni oh. nti eh, sɛdeɛ nkɛ sɛdeɛ yɛkyerɛ woɔ no sɛ nyɛ deɛ ɛkyerɛ me na mbɛka ne ha ah. asɛe ɛnoa ho na wobɛfa wobɛdwendwene ɛnoa ho bi no dabi medwen ho saa na nyɛ me deɛ mo ae but ɛyɛ eh, aka ma mu na nka kusae saa pɛpɛpɛ okay ɛna kɔ a yɛte sɛ ne yɛsuae wa akanfo suaeɛ ɛna wo so na anka wo so yɛkyerɛ obi na ano yɛakyerɛ me bi because woyɛ akanni wokodi adeɛ ɛna yɛte sɛ ne yɛsuaeɛ nti yɛ ɔredu ampa kyɛw ɛnɛ deɛ mesrɛ gya gya mesrɛ a ɔhu ka wokɔsuae mhm. ɛɛ yɛtu ahyɛ da mhm. nti yɛkyerɛ wo sɛdeɛ akanfoɔ suaeɛ nti deɛ abusuafoɔ mu nim koraa no a nana mpo ɔkɔsuae nti deɛ wɔka no no na kyerɛ saa ne yɛkyerɛ no ɛyɛ akanma mu yɛ nso na nkɔkɔdi adeɛ ana wɔnkyerɛ sɛdeɛ akanfoɔ suaeɛ nti kyerɛ ne yɛnkɔ akwasi bi daase pii waka ne yie mhm. me ne wayɛ adwene mhm, na na ne wɔwaawa ho no deɛ na nka metwɛn no nka mɛma ne ho mu ayɛ paa na wastɔpo ne ntam nti no ara no yɛnkɔ anim yɛka sɛ asanteman mu nsuaeɛ obi kɔsuaeɛ a eh, muhammad firafiri ɛyɛ kɔnɔngo mpatam hɔ nokwasɛm ni ɔno deɛ wɔka no perfect pɛpɛɛpɛ na nsuaeɛ no eh, agu ahodoɔ bebree ɛsono ɔman hene bi ɛsono ɔman hene nsuaeɛ ɛsono ɔberempɔn nsuaeɛ ɛna yɛn nana otumfoɔ nso deɛ nko ɛna ɛsono odi kuro odi kuro nso deɛ deɛ na ɛwɔ fam pa na deɛ ɛwɔ fam ne odi kuro deɛ no ah, ah, odi kuro no esuae kyerɛ ɔman hene ah, ɔte aseɛ nti odi kuro nsuae kyerɛ otumfoɔ ɛna ɔsu suae kyerɛ mímí suae kyerɛ ɔbrempɔn mímí fɛyi ase ɔyɛ ɔbrempɔn nti nti mímí suae kyerɛ. Odi kuro bi sua kyerɛ ɔbrempɔn bi. Ma ne yeye. Obi sua kyerɛ ɔman hene. Nti ɛno deɛ yi. Sɛ ɛsɛ na me. Na odi kuro no kɔsɛ maame mu kakra. Wɔ ne kuro ne kuro ketewa mu hɔ a ɔyɛ di kuro baabi a ɔba ɔman hene ahemfie a. Ɔyɛ fokutire bi. Ɛwɔ hɔ. Sɛ ɔyɛ kwam ɔyɛ kontire anaa ɔyɛ gyaase. Nti ɔba ɔyɛ fɛ no ɔhene. Ɔsi ɔba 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 ahemfie hɔ a ɔbrempɔn no n'afrempɔn ahemfie hɔ no. Sɛ odi kuro bi wɔ kuro bi ase a nana no abɔ no di kuro wɔ hɔ a mhm. ɔyɛ di kuro ɔba nana no ahemfie hɔ a ɔyɛ ɔhene wɔ hɔ ɔyɛ ɔhene mfrɛ di kuro bi saa ɔbɔ konwa wɔ hɔ ama no saa ne bonkum hene ne nifa hene ana nyɛ saa sa nti why okay kofi bi dansi nana gye de ti nka no saa enti no sɛ nana meka no ɛɛ ansa na ɔbɛsɔɛ no ɛɛ dodoɔ no akan ɛɛ yɛma wɔ afena na afena no ɛwɔ ahenkwa hɔ nti ɛɛ wokɔ ahenkwa hɔ ɛna woatwe no bɔkɔɔ afiri w'afra no mu, na wotwe wie a, wode bɛka fam. Na ansa na no, ntoma na ɛbɔ wo mu, wonhyɛ mpaboa, ntoma bɔ wo mu, na ntoma na ɛbɔ wo mu no nso no, wokɔ ha ba fam ɛma aha anaa kuntunkuri kuntunkuri ɛne yɛtaa de suayɛ nti kuntunkuri no wode ba ɛɛtrɛ wo nufu ase ɛba wo yafunu no mu Na kyerɛ sɛ, wɔabobɔ nananom nyinaa atwa ahyia, na ɔhene no a wowu so akyerɛ no no, ɔte mfimfini. Na ebia na n'aman hene ne n'aberempɔn no tete ne nsa bonkum ne nifa so, na ɔno ɔte mfimfini, ɔhwɛ w'anim. Enti wogye afena no a, wode ka fam. Ɛka so, ɛna meka sɛ obiara ne ne deɛ no, sɛdeɛ wɔkae no, ebi tumi de ɛkɔ soro na ɔde aba fam, ɔkɔ soro ba fam bɛyɛ mprenu mprɛnsa ansa na ɔde ahwɛ nana no so. Enti no, sɛ ɔde hwɛ nana no so a, afei na na ɔrebɛka nsɛm no, ntam no, wɔrese biribi akyerɛ ne wura nana no. Enti woka a, wowie a, Yɛgye afra no firi wo nsam, na kyerɛ sɛ ahenkwafoɔ no aba wo nkyɛn abɛgye afena no. Ɛhɔ no deɛ wadi nkonim. Nhenkwaa. Nhenkwaa. Nyɛ ahenkwafoɔ. Nhenkwaa no, hmm. na kyerɛ sɛ wadi nkonim. Nti hɔ no, wasɔ awie, wahyɛ bɔ. Na bɔhyɛ no deɛ, ɛɛ yɛntumi nka no wɔ ha. Ɛɛ dodoɔ no aka mesɔa meyi yareɛ. Ɛwɔ nsɛm a wobɛka akyerɛ nana no, na wosɔa yi yareɛ. Sɛ wɔfrɛ wo anɔpa anadwo dasuo mu koraa no a ɛɛ wobɛkɔ. Nti ɛno no nsuaeɛ no akwasi nam kaa sɛ obiara ɛne ne deɛ ɛwɔ yɛasanteman mu ha. Yɛasanteman mu ha no deɛ ɔhene biara ne ɛɛ ne ntam a yɛsuae kyerɛ no akwasi sɛdeɛ ɛɛ nsuaeɛ no esi teɛ ɛno no. okay uh, ti si ya na teɛ si ya na teɛ si ya na ɛkyerɛ wo no ah o dabi wo bisa mi nsuaeɛ ne si ya bi na ɛkyerɛ wo mi mi deɛ deɛ tirimtu deɛ ne fɛ na di bɛ tu dwa ɛyɛ asɛm o ɛdi mi deɛ no ɛɛ ntiafo wei yɛ ɛɛ nsɛm a ɛɛ kwan akanfoɔ fa so suaeɛ ɛno koraa na wɔkyerɛ sɛ sɛ ɛsono sɛdeɛ obiara nso deɛ teɛ ɛsono obiara ne baabiara sɛdeɛ obiara nso so ɛdeɛ ɛteɛ nti akwasi ansa na wobɛsuaeɛ no na wo nana bi adi akonnwa no pɛn ama wawu akonnwa no so What is it? Yes. Eh, wawu akonnwa ne so. Wona otie. Yɛ akonnwa tuntum no maame nkyɛw. Mesrɛ mesrɛ. Ebi to aba sɛ bi kura mi na na bi di bi da. Obi di bi da. Bia mi di bi. Obi di bi da. Mana na gye nkyɛn o de mana na gye nkyɛn. Mesrɛ tam na afɔ mesrɛ. Obi ni bi da. Wo ni bi da. Mimi ni bi da no. Mi mɔ obi adini. Nti wo bi bi adi bi da. Awo mɔ nana di. Mimi mɔ mi nana. Wo bi bi adi bi da. Sɛ mi kɔ di kyia mi no. Wo bi bi adi bi da. Mi bi bi adi bi da. Na nea wadie no mi bi bi a wadie no ɛyɛ ɛna mi ka kyerɛ sɛ. Ma nana gye nso kyerɛ mu kakra kofi ɛɛ kyerɛ mu kyɛm. Nana gye ɛɛ kyerɛ mu kakra. Adɔnten ɛɛ. Kyerɛ mu kyerɛ mu kakra. Adɔnten sɛ ɔnyɛ kyea mi. Ɛna mi kyerɛ sɛ kyerɛ mi nko na adɔnten. Nana fɛn pɔ mɛsirɛ wadaroma. Amammerɛ bi wɔ hɔ a yɛyɛ a ma yɛsua adeɛ. Program amanfoɔ tie papa. Nanam ne mpanimfoɔ titiriw titiriw mu tie program no. Nti yɛkyerɛ deɛ bɛyɛ a yɛma ani nna hɔ na yɛnhu. Wo sɛ akonnwa ɛbɔ ɛwo nni bi da. Wɔbusuani bia nni bi da. Wɔbusuani bia nni bi da. Ɔyɛ ɔde fɛ yi ase kyeame da. Nafɔ bisa sɛ wobusuani bi adi bi da. Nti wo meba meba to bo ase. Wɔhene wɔ ɛkwan a ɔbɛfa so ɔbɛkyerɛw. Wakonya a wokɔtena so no. Busuani bi ani bi da. Yes. Nti kyeame no nanam bɛkyerɛw deɛ ɔbɛka. Ɛno ɛyɛ ɛno ɛnka obi a ɔde bi ho da koraa. Wadi bi da deɛ a wo nana wobɛdi n'adeɛ no wafa ne poma. Wafa ne poma deɛ kwasi wɔ abakɔsɛm bi wɔ hɔ a me nana bɛdi no adeɛ sɛ wokɔ kurom hɔ a wɔwɔ din kɛseɛ wagye di bɔne na ɔde kɔɔyɛ wo akora kete sɛ koraa no wobɔ ne din sɛ nana kwan pɔfo fie a kwasi wɔnim ne fie sɛ wanye din na wɔ ntam bi wɔ hɔ a sɛbe menka no ha mekɔdi akonnwa yi mɛka saa ntam no sɛ wɔbɛtena akonnwa so koraa no ɔhene no yɛ mmerɛ no wɔtena nam saa 15 good years hwɛ n'akyi asɛmbɔne bi ansi owieɛ no ɛna ɔhene no kɔ akuraa no ɔyɛ amammerɛ nyina wie no ɛno akyi ɔsa tena n'akyi akyire ɔsa de ma ne ne ɔhene no ankasa ne wɔfa ase owie tena ne kana yiwa na ɔde akonnwa no maa no wampere ne akonnwa no da hɔ nti nabɔkɔsɛm deɛ 100 percent okay nti adeɛ a nabɔkɔsɛm da hɔ no yɛmpepa medu hɔ a straight mefa. Nana Fufi ɛ ɛ Nana Jay na ɔte ne nka no ɛ yɛda ase ɛyɛ asɛm o ɛɛ yɛhwɛ sɛ ɛɛ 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 yɛhwɛ sɛ yɛbɛfrɛ akora JK Yamoa na yɛbusa nsɛ tohwe no ɛkyerɛ sɛ ɛɛ yɛn try for the last time ne yɛhwɛ sɛ ahoma no bɛboa yɛn nanka yɛ yɛ yɛde n'atum na watumi aboa yɛn ama yɛhu sɛ tohwe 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 kura kyerɛ sɛn okay um, uh, my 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 yɛn kyerɛ tohwe tohwe deɛ me akora mɛfa ato no so akora gye ki yɛatry biara but uh, it seems sɛ uh, line no ɛmmoa uh, uh, sɔfo dua akwasi uh, tohwe yɛ dɛn o tohwe deɛ akora yɛ fraa nso so yɛn nso yɛfrɛ no ɛmfa na sɛdeɛ yɛka no saa ne nka akora so bɛka no nti akora yɛgyina mu ma wo kusie titiriw Paa watu bɔn no wɔwɔ mmea ɛbɔn no bɛyɛ nan baako deɛ ɛhɔ na wɔbɛfa kɔ biribi si a wɔbɛdwane afa na ɛno anyɛ bɔn. Nti kusie eh, mɛmmerɛ mu ansa kafra mentwa wa no. Wokɔ so. Sɛ kusie a wɔka ɛte towetowe wɔn na ɛde towe no baeɛ mhm. ɔhyɛ ne bɔn no mu a mhm. ɔsi ahini mhm. Opue kɔdidi a ɔkɔ a wɔto pono no. Ɔkɔ abɔnten a. Baabi a wɔbɛfa akɔ no. Baabi a wɔbɛfa akɔ no a wɔasi ahene no. Mhm. Ɛnam wɔwɔ ne mmoa bɔne a wɔbɛtumi abɛkye ne nti no, owuram pɛ na wɔasi ahene no. Na opue a opue a wɔsi no. Opue deɛ a menya sure sɛ wɔsi no. Because ɔba agya afei na ɔbɛbɔ. Ahaa bia na obi sa no kiriri owuram na owuram na sɛ bɔn no wa na sɛ nya nto deɛ a na ɔsan bɔ hene no kama. Na wɔanya hene ho asɛm baabi a ɔbɛfa pie ɔmfa hɔ da mm. ɔfa hɔ once in a life. Ɔde dwane. Ɔde dwane asɛm bi nti. Na ɔtu bɔn no ara baabi a ɔda no dada fie so no na ɔsan apɛ baabi a asɛm si a ɔbɛpie afiri na hɔ no ɔmpie ma ɔntu ma no mpie. Ɔbɛtu ara na wɔhunu baabi sɛ hɔ ayɛ hann kakra na ɔtumi hu sɛ deɛ aduro deɛ meyɛ kakra bi ɛbɛbu agu mu. Tetɔrɔ bi koraa no a wo a wokɔ kɔsi ho no baabi wɔkɔ ado no asi abɔ sɛ na abu agu mu sɛ kae aboa no tɔhwɛ ni ha na ɔbɛfa so ho na moatetɛ hɔ nti tɔhwɛ no yɛ anaasɛ tɔhwɛ no ɔhɔ no kura tumi twa wura bebree na de na de agu hɔ so ɔpere ba ah, na wonim kraman bi a ɔyɛ paa na kraman no da hɔ ɔkyɛn no nti hɔ no yɛ eh, the way of escape bia ɔfa odwane no ɛnya bɔn a wahyɛ da atu ama na wogyina hɔ a wohunu na wɔn ara nim sɛ wɔtu ama no abɛsi baabi a ɔne tiri pem pɛ ai na sɛ ɔdi kan adwane kɔ no afei na wobɛhu a wɔde wo berɛ ne adeɛ agu a wayɛ ɔpapa no a wode bom papapapapa no bɛhu sɛ wisie no abu afa ebi a sɛ ɛno na kyɛ sɛ wɔnsusu antu so ho wɔtu ma hɔ yɛ nahanahana na wapue kɔ dada ah okay nti wansa na abɛhu bɛhu no kyɛ sɛ bi a wɔkɔ dada wɔkɔ dada bɔkɔ no sɛ ei wakoa no ɔkɔ ne tohwɛ no ɔkɔ dada sɛ ɛberɛ a wisie ne kɔɔ no mu na ɔpie deɛ na kraman wɔ hɔ a kraman tumi tu fiaa ɛna mo nso so ebi a mo ano antrem nti ɔpie kɔ efi mo akyi yɛnɔ ntrem deɛ kusie mpo ah. so ne baabi ɔbɛfa akwasi na mesrɛ wo ɛm sɛ obi busaa sɛ kɔnkɔnsa kɔnkɔnsa yɛde nya asɛm kɔnkɔnsa okay akwasi sɛ mekyerɛ mu a kɔnkɔnsa Ɛyɛ nananom kasa a ɛfiri anansesɛm mu. Wọ́n sɛ Asante kasa anaa Twi kasa no bebrebe abɔkɔsɛm ne nsɛm no pii firi anansesɛm mu. Na wei anansesɛm no kyerɛ sɛ ɔbɔfoɔ bi na ɛkɔɔ wuram kɔsi na na ɔsɛ abɔfoɔ deɛ ɛyɛ ano sɛ biribi wɔ hɔ a ahokyerɛ hiasɛm wɔ mu so. Nti ɔkɔɔ wuram no ɔkɔkɔ hunu sɛ abɛ bi abɔ na abɛ no ɛɛ ɔkɔkɔ hyia ɛɛ ɛɛ mefa sɛ tumfoɔ bi a mefa sɛ ɔyɛ honhom mu ni. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Abɛ no abere, na mmom ɛnyɛ abɛ paa, ɛyɛ sika, gold, ɛna abɔ, na wontumi nnu, agye sɛ wobɛba na sɛ ebi gu fam deɛ a, sɛ ɛte sɛ abɛ tumi furofuro no, wobɛba na sɛ ebi gu fam deɛ a, sesa kɔ, ɛyɛ wo dea. Nti ɔbɛba na bia mmienu madwoa no na wasesa kɔ, ɛyɛ sika kɔ paa. Na ne yɔnko bi paa wɔ hɔ nso a ɔne ne bɔ kosua tafrɛ. Afei wɔhuu sɛ afei bɔfrɛ no, bɔfoɔ no, n'abrabɔ mu ɛresesa. yiedie ɛba mu na obisa no ɔsɛ ɔde agya na ɔma no gold no bi so ɔno ɛna da kɔ yɛɛ no ano ɔsɛ masa gye sɛ ɔkyerɛ me na ɔso mɛkyerɛ wa ɔde ma menka no korɛ nkyerɛ wo ntwitwatwaa biara na ɔsɛ wokɔ wura mu hɔ a abɛ bi si hɔ abɔ sika ɛhɔ na mekɔ kɔyɛ ma ayi nti owura no kɔɔyɛ no ɛna ɔka kyerɛ ɔhene no ɔkɔhu sɛ ɛyɛ nokorɛ na ɔkɔka kyerɛ ɔhene no sɛ mefa sɛ kurom hɔ asase no wura no sɛ nana Me yɔnko yi sɛ wayi no wo sika bɛ ne si ha no wɔn wɔ sisɛ deɛ mm. so hunu ɛna ɔkɔbɔ ɔhene amaneɛ na ɔhene ne ɛdɔm kɔkɔhwɛ yɛn mpa abɛ ne si hɔ a sɛbe abɔ sika ɛna wɔn sɛ ɛna wɔn bɛnu ɛhɔ ara na tumi no ɛɛ meka sɛ honhom korɔ no ɛba bɛka sɛ abɛ no wɔn bɛtumi anu a agye sɛ nipa korɔ no ɔkɔbɔ ɛɛ ɔhene amaneɛ no yɛtwa ne nsa to so ansa na yɛtumi anu abɛ no sika bɛ no aba. Owura nso ne yɛfrɛ no kɔnkɔn. Mhm. ɛnɛ yɛ kɔnkɔn na kɔdii saa nsekuro no. Ɔno nso na ɛsɛ yɛtwa ne nsa sɛdeɛ bɔfo ankɔka hwee nti ɛwɔka kyerɛ no nana so ɔneɛ ne hwan na ɛbɛka ne ɛsɛ kɔnkɔn a ne yɛtwa kɔnkɔn no nsa ɛfiri n'abakɔn na yɛfrɛ sɛ ne basam ha ne yɛde too ayi no so ampa ɔmu nuiɛ no na ɔmu atumi anu nti yɛba fie no na yɛ sɛ sɛ yɛde ne nsa sini no ɛto so na obisa sɛ yi na sika bɛn abɛ bɛn na abɔ sika yi na hwan nsa na ɛda so yɛ sɛ kɔnkɔn nsa oh. kɔnkɔn nsa ah, ɛna ɛda soɔ saa na ɛteɛ wantumi ɛna ɛyɛ sɛ ɛtwa ne nsa ansa na yɛtumi ayɛ ho amammerɛ ɛtumi adu ayɛ aba no ɔhene nso ahu sɛ sika wɔ wira mu a agya wadwoa sɛne deɛ wo na abɛkaeɛ yɛankasa gye soɔ no yɛse nnipa a ɔkɔkɔ ɔkɔka asɛm na owura no so ne yɛfɛ no kɔnkɔn agya kɔnkɔn ne kyɛ sɛ ne yɛtwa ne nsa ne sɛ ne hɔ ansa ne da so yɛse agya kɔnkɔn nsa kɔnkɔn no yɛ obi din so na kɔnkɔn ne nsa kɔnkɔn ne nsa ɛna da so na ma efisɛ sɛ wɔkɔ ka asɛm a na ɛsɛ sɛ wɔka wɔkɔ di nkɔnkɔn nsa nti ne yɛfɛ no kɔnkɔn nsa. okay nti hwan nsa na daa de si kɔnkɔn nsa kɔnkɔn nsa kɔnkɔn nsa kɔnkɔn nsa ne kyɛ sɛ ne nsa ne nsa kɔnkɔn nsa kɔnkɔn nsa good na ada ne kɔnkɔn nsa kɔnkɔn nsa obi a ɔkeke keka nsɛm nti akɔsi sɛdeɛ nananom anasɛsɛm ɛkyerɛ no na saa nso so na ɛteɛ meda ase. Me nso meda ase. Wei deɛ eh, ɔsɔfo deɛ wakye ma ma akɔma atɔ yam paa. Yɛda ase. Eti yɛn ko yɛn mu yi. Eh, ka okay, aka deɛ twa toɔ. Yɛsɛ wɔnum bɔn a ɛnto wo nana ɔwedoa. Akwasi, tete hɔ no na mpanyinfoɔ atwi monto. Monto no, ɔtete ɔtete monto no na ɔde aka gya na ɔde ahyɛ ne se ase. Afei na mpanyinfoɔ saa nom tawa. Tawa no deɛ abua, yɛwɔ tawa bua wɔ hɔ. Abua no na ɔde eh, tawa no hyɛ abua no mu. na ɔde gya sɔ mu na ɔnom, ɔnom a ɔpu wusie no kumoo saa. Ebi wɔ nso a mpanyinfoɔ we bese paa, kɔsi nyɛ ne na ɛma ɔma no bɔn. Na mpanyinfoɔ na sigaret ne saa mmerɛ na wii na ɛma so saa. Na mpanyinfoɔ no na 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 ɔma no bɔn. Na na ma mpanyinfoɔ no bɔn ne sɛ ɛtɔ da a woyɛ panin a obiara bɛka asɛm kyerɛ wo. Ɛtɔ da a wei ba na ɔbɛka wei akyerɛ wo, ba bi na ɔbɛka wei akyerɛ wo, nana bi, wɔfaase bi na ɔbɛka akyerɛ wo. Panin wotie mantemante. Wate nso wose wontee. Wate nso wontee. Saa nsɛm nyinaa na ɛboa no na ɛma wɔnom bɔn. Wo deɛ wonka, woka akɔ akɔfa wakɔ ano atom. Wonya kɔka sei pɛ wakɔfa manso abɛto nkwadaa no ntam. Nti nsɛm mpanyinfoɔ no eh, nkurɔfoɔ ɛka nsɛm kyerɛ wo nyinaa a woboa no nyinaa no na ɛma wɔnom bɔn. Wo nso deɛ wate, wate nso wontee. Saa nsɛm no ɛma wɔnom bɔn na wode te hɔ. Mpanyinfoɔ bɛ bi ebu ɛse panin tie mate nso mante wate asɛm no nso wonte. Mpanyinfoɔ saa ɔbɛ bi a ɔsaa ka ɔse panin no woyɛ panin a ɛɛ wonim ɛɛ ɔbaa fa sɛ wonim ɔbaa fa wonuru wase nto wase nti woyɛ panin a nsɛm pii wɔ hɔ a wobɛte. Nso Kwasi, ɛnsɛ sɛ wobɔ wobɔ ho dawuro. Woka sɛ wobɛbɔ ho dawuro a, bere biara ɛmfa asomdwoe ɛmma fie. Da biara ɔhaw ne abenedie na ɛbɛba fie. Nti mpanyinfoɔ adeɛ no no. Kwasi, tete hɔ no, sɛ obi anom bɔn a, mehyɛ wei yɛ wei yɛ wei yɛ apɔ baako a mede ma obiara. Obi a ɔde nom bɔn biara no, Akwasi, apɔ baako a mede ma wo ne sɛ, nkyeweɛ paa yi, nkyeweɛ, nkyeweɛ paa no, tete hɔ na ne ɛkɔ mmaa pɛ no, nkyeweɛ paa yi, wokyi nkyeweɛ no awe a na wɔnom ahwehwehwam na akɔ ma pɛ o tete tete sɛm tete tete sɛm na wɔnom ahwehwehwam afei nso mmaa no nso ɛkɔda ekunu hɔ no apam de ma wɔn pɛ sɛ ɔkɔda ekunu akyi na wɔnom ahwam a wokyi nkyeweɛ na wɔwe a ɔkɔda ekunu ɔkasa bi ekunu so a. meda ase ok uh, yɛhwɛ ano yie no sɛdeɛ teɛ na afei mpɔ. akwasi meda ase pii ɛɛ wonim sɛbe mmafa Ɔnto wo nana. Wonim po no hwɛ a wonkyɛ asɛm asi. Okay. Yes. Sɛ ne ɛne mede ma. Yo, akɔsi akyɛmpɔ brɔfi na di kan. Otwa mmienu. Otwa mmienu. Yɛma nkwa. Otwa mmienu. Na ɛma bɔ bi di ni. Mesi wonim sɛbesɛbe ɛma fa wo nana a wobɛto no no. Ɔno ɔfɛ bi gya. Na dɛn? Ɛna sɛ wonim po no hwɛ nso a, mm. wonkyɛ asemasi. Asemasi bɛn? Ah, na wo nana bɛyi. Wo nana sɛ yɛma wo nana korɔ de. Wɔfa yaw. Na frimpɔn. Otwa mmiɛnsa. Me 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 menka hwee. Mmerɛ bɛ so. Ɛnso. Na n'ano yɛ kaa bi kyerɛ o. Oh. Kaa bi kyerɛ na wagya. Ogu ɛ ojugu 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 atwa mmiɛnsa. O kaa na ɔte baako asɔ kɔ no wa. Efoɔ efoɔ wotwa mmienu efoɔ twa mmienu Kofi Asare wɔatwa bi Apia Sumeka otwa mmienu Ɔhɔhoɔ Kwaku. Otwa mmienu. Muhammed, Muhammed Kɔnɔngo, Muhammed woyɛ adeɛ. Nsɔeɛ no koraa deɛ wɔsi kyerɛ mu no, wɔyɛ adeɛ paa. Muhammed twa mmiɛnsa. Ɛɛ yɛn nua Tweneboa, Tweneboa twa mmiɛnsa. Hawa baa nso wɔntumi ɛnyina ɛte kɔe. Wallace ɛde maa ne ba, ne ba no bɛtwa mmienu. Akins, Wallace ne ba Akins, otwa mmienu. Ɛɛ yɛkɔ amanane a. Ɛɛ Owusu Aboagye, US, otwa baako. Nana Kwarteng, Italy, otwa baako. Yaw Amankwaa, ɔno nso Italy, otwa mmienu. Ɔhene Nana atwa mmienu. Ɛɛ Abena Asieduwa, Kuwait. Abena Asieduwa, Kuwait, otwa mmiɛnsa. Charles K. Poku. Charles K. Poku, otwa mmienu. Kofi Ankoma, Italy, otwa mmienu. Yaw Gambra, Canada, otwa mmiɛnsa. Evans, Belgium, otwa baako. Kofi Mensah, Belgium, otwa mmienu. George, Belgium, otwa mmienu. Ɛɛ maame bi frɛ wammɔ ne din, no name, but ɔno nso no tumi twa mmienu. Naomi, Italy, otwa mmiɛnsa. Ɛna nea ɔfrɛ twa toɔ, Efuo Gatɔ. Akwasi Efuo Gatɔ, otwa mmienu. Akwasi afrɛfoɔ no, efiefoɔ no, ɛɛ nipa mmiɛnsa ɛna etumi twaa mmiɛnsa no nnipa nnan na etumi twaa ɛɛ kasatɔmɛ no emu mmiɛnsa ɛna mmienu nso atwa mmienu mmienu ɛna ɛkɔ amanane nso a ɛɛ nnipa nnipa nnan saa nso twa mmiɛnsa akwasi ne kyɛ sɛ nnɛ kasatɔmɛ a yɛde baayɛ no. Eh, obiara ntumi antwa nan no nyinaa questions nan no obiara ni ɔtumi twa nan no na mmom mmiɛnsa na ɛbaa mu awurade ma no asi. Nana Papa bɛda ase ɛha yɛ nhyira 104.5 fm uh, your number one akan radio station ɛna yɛde eh, dwumadie ɛde ɛma wei facebook eh, comment no bebree ɛna pii na aba ɛdɔɔso eh, amanfoɔ binom de bi aba ɛdɔɔso papaapa nanso yɛn nyinaa na yɛbɛtumi aka ho asɛm obi se joseph owusu aboagye sisi ɔse atwa ɛyɛ obi ɔpɛ ma nso tohwe nso so yɛ sɛ bɛrima ntɔhwe ɔboa nyɛ saa na ɛteɛ saa na ɛteɛ nti Okay. Eh, abusua yɛ yɛ yɛbɛsa aba ne yɛaba abɛtoa so wɔ so wɔfa mekyia wo ne wabadwafoɔ nyinaa ɔredoa nana frempɔn ne ɔsɔfo dua friends of kwasi buafo ɛyɛ nyamedɔ god's love ɛdu dankwa nesta yɛda ase yɛnko yɛde ma abusuafoɔ afei firi saa bere kɔ bi aka kyerɛ wo nua sɛ ɔnkɔ facebook ɛmo a mowɔ android phones ne ɛyi no aburokyirifoɔ no wɔtumi hwɛ no giant screen so na wɔhwɛ Ɛɛ, yɛbɛkɔ amanfoɔ nkuro so akɔhwɛ nneɛma ne nsɛnsɛm a ɛresisie wɔ hɔnom. Na ɛnɛ yɛde wobɛkɔ mmeammea bɛyɛ mmiɛnsa anaasɛ nan na yɛakɔkyerɛw nneɛma bi Ghana sesei. Ɛɛ, menim baabi a yɛrekɔ. How a mmabunu no ɛba ne sɛdeɛ sika paa yɛ dɛ sesei no. Sɛ wɔ sika koraa m sɛ dɛ berɛ gye sɛ ɔhyɛ abɔ sɛbe atade te sɛ bɔdani. Ɛni sɛ ɔhyɛ mu obi hu sɛ biribi sei na ato wɔ. Ɛɛ, yɛdi kan ne yɛakɔ ɔboase. Ɛhɔ na ɛyɛ pozo. Yɛn nua Pozo, ɛɛ hɔ na ɔgyina. Na Pozo kyerɛ sɛ kaa nkwanhyia bi asi ama nnipa bi ahwere wɔn nkwa. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkotie. Pozo, yɛ mo adwo. Yɛagya. Ɛɛ abusuafoɔ nsɛm a yɛreka nyinaa no wowɔ Facebook a wobɛtumi akɔ Nhyira 104.5 YouTube ɛyɛ Nhyira TV deɛ yɛbɛka ho asɛm anadwo yi nyinaa no yɛsan stream ne live asɛm bi a yɛka ho asɛm baabi a car accident car akɛseɛ akɛseɛ ne ade ɛno ɛɛ wobɛtumi akɔ akɔhwɛ asɛm pɔte a yɛka ho asɛm yi yɛnkɔ pozo hɔ na ɔnkyerɛ mu pozo akɔ aba bio yɛagya o ɛ boa yɛ ne ɛdeɛ na asi me nua sɛ woba bɛpie mu wɔ ɔboase east mansini mu a borɔno baako a yɛfrɛ hɔ yɛ asɔnkɔre Asɔnkɔre no yɛ Ɔboase Adanse Asɔkwa kwantimpɔn so. Na wofiri Pɔmpɔ so na wode w'ani kyerɛ yɛ Asɔnkɔre a, yɛmfa no sɛ ɛkwan no deɛ Adwodɔn ɛnyɛ. Ɛfiri Boite ara de kɔkɔ pie mu wɔ Kwabrakwa, Dɔmeabra kɔ Adanse Asɔkwa deɛ, contractors mmienu a wɔgu kwan no so no nyinaa kyerɛ sɛ Sika a mpaninfoɔ anka wɔn ani da so sɛ yɛde bɛma wɔn na anka wɔn ayɛ kwan no sɛ asphalt a wɔn ayɛ wɔ Boase municipal no na anka wɔn bɛyɛ die no, sika no nya mmae nti ama adwuma no deɛ wɔn agyae a contractors no nyinaa afiri ɛyɛ ɛkwan no so. Nti sɛ wo firi ɛyɛ St. Margaret Junction a wode kɔ Asɔnkɔre bepɔ kɛseɛ bi wɔ hɔ na saa bepɔ no yɛ bepɔ bi a ɛso yie paa nti cars akɛseɛ a wɔn fa ɛyɛ nnua ne ho nkɔneaba no nam so a, ɛyɛ na ano ɔden de ma ɛyɛ wɔn. Ɛno na me ne wo kasa yi, Toyota truck bi a ne registration number yɛ GN 4231-11 asu nnua de firi Ɔboase kurom a na ɔde ani akyerɛ ɛyɛ Adansi Asɔkɔ a wɔkɔpie mu wɔ Takoradi. Na deɛ ɛteɛ nyinaa ne sɛ, kaa no rekɔ na ɛna ɛte saneeɛ. Enti ɛtesaeɛ no, na Hyundai Grace bi di n'akyi. Enti saa Hyundai Grace a na ɛdi n'akyi no, obi nhu deɛ ɛyɛeɛ, kaa no firii brake a wɔkɔ foro na ɛtesaeɛ. Hyundai Grace no a na ɛkɔ no, na nnipa mmaako mmaako bɛyɛ nson na na ɛte mu. Ɛmu nnum deɛ, Nyame di wɔn afɔ fie ma sɛbe wɔn use fie nyansa ne mate no nyinaa hu fie nyansa si firi kaa no mu. Na driver ni no a ɔretwi hyɛn no ne nipa baako a na ɔka ne ho deɛ, mennim deɛ ɛkaa wɔn adwene, wɔn deɛ wɔn ansi a ebi si dwaneeɛ no. Nti mate ni a na wɔwɔ saa Toyota truck no na nua no wɔ mu no yɛ n'adwene sɛ wɔba ɔyii ɛɛ chalk firi kaa no mu na wɔba bɛto chalk no na ɛte faa soɔ. Nti obi hu deɛ ɛyɛeɛ na kaa no nso Hyundai Grace no abɛn kaa no nti ɛte faa so na ɛpia no na amena donkodonko bi nsosorɛw kaa no yam kodwotɔ sɛ atiefoɔ a wɔhwɛ Facebook hwɛ videos no nyina bɛhu sɛ kaa no a Hyundai Grace no deɛ ayam kodwotɔ a ɔyɛ no hwee a ɛnyɛ yie. Driver ni no a ɔtwi sɛn no deɛ atɔeɛ mu hɔ a wɔtoa nananom wɔ nseɛ do ɛnam ɛno so ma baako a na ɔka ho so ɛpagya no kɔ pie mu wɔ ayaresabea no. Nti a yɛnyinya deɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ deɛ a Wɔn nso atoa nananom wɔ nseɛ do. Nyame yɛ adom a ɔkyena anɔpa yɛbɛkɔ pia ayaresabea ahu sɛ ampa wɔn nso atoa nananom wɔ nseɛ do anaasɛ Nyame ayɛ adom ma ɔno deɛ ɔte ase anaa. Nti me nua sɛ wobisa me deɛ a, ɔboa sɛ adanse a ɛsɛ kɔ akwantempɔn so. Borɔno baako a yɛfrɛ hɔ Asɔnkɔle deɛ, akwanhyia kɛseɛ a ɛsii wɔ hɔ no, Nti. na maame ba. Eh, me me ba o kaa kɛseɛ yi a yɛhu no wɔ eh, yɛhwɛ no wɔ facebook ne youtube yi ɛwɔ eh, screen so yi nti saa kaa wei eh, ne nnua no gu saa kaa kɛseɛ wei nyinaa so nnua dodoɔ no ɛguo no nyinaa no gu kaa no so. Ɔdɛma na wonim awerɛhosɛm baako a wɔn koraa na nnipa a yɛkɔto wɔn wɔ hɔ koraa na wɔn di adanseɛ putɔ ka kyerɛ ka no eyewitness no wɔn yɛnya no nteɛ sɛ ɛɛ kaa no kora ɛɛ adeɛ a ɔsɛ yɛde bom wɔn sɛ kaa saa akɛseɛ akɛseɛ no wɔn wɔ ahoma bi a yɛde bom a wɔtwe no gegraw, gegraw, gegraw na nka emu ayɛ den na ataete sɛ biribi si koraa a ɛntumi ndwiri no. Wɔn sɛ ɛno deɛ dabi, wɔn de ahoma bi kɛkɛ ɛna ɛkyekyereeɛ. Ɛna amanfoɔ a wɔbisa sɛ so kaa kɛseɛ akɔlodu nnua de afiri sawmill sɛ he fa wɔde rekɔ na bi sei atumi asi a wɔn amfa saa ɛyi ne ahoma kɛseɛ no bi antumi ankyekyere a ka fea wei feanga wei ɛna wɔde yɛeɛ a ɛte gya a ɛtumi dwiri gu saa cars no so no. Na ɛno nso akɔyɛ awerɛhosɛm. Na wɔn bio, nsɛm a na wɔn a wɔwɔ hɔ no bi nsɛm a wɔka ne sɛ, wɔsusu sɛ ɛkwan na ɛnyɛ no atete ampata nti kaa no mmirika a wɔsa nka wɔde foro bepɔ no na wɔannya saa mmirika no. Wɔsusu sɛ ebia ɛno ka ho bi na kaa no kyesaeɛ a me ne wo kasa yi, nnipa ato anananom wɔ nseɛ do yi. Ɛyɛ asɛm o. Nti ɛɛ saa bere kaa no a ɔno te faa so driver no ɔno wɔwɔ yi. Truck ne driver no anaa? Mepa kyɛw saa. Sisi a Ɔboase MTTD apolisifoɔ a wɔwɔ Ɔboase nsa ka na sisi a ɔno nso reboa wɔn nhwehwɛmu wɔ Asonkɔle Divisional MTTD office. Ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm papaapa na adɛn na drivers no bi wɔ hɔnom a wɔn di saa cars akɛseɛ wei n'akyi ɛsɛ wɔtaa no to pɛɛ biribi saa kɔɔ so ana? Wɔda ma pɛpɛpɛpɛ na ɛsiiɛ. According to maame baako a sɛ wobɔ videos no yie a maame baako bi a ɔka nkɔkɔɔ bi saa ne mu odu. Wɔno kyerɛ sɛ wɔno koraa no ohuu sɛ mate no ne hurisi firi kaa no mu a wɔto brake. Ɔno koraa na ɛyɛɛ ma nnipa no bi na ɛka ho no nyinaa si dii n'akyi. Anka nyɛ sɛ anka nnipa mmaako mmaako nson na egu kaa no mu no deɛ anka ebia baako koraa nka. Ɛsan sɛ ɔno Nyame baa ne mu a ɔnya efie nyansa ɛka kyerɛ mate no sɛ ɔmmie wei no na wɔnsi no a wɔn siiɛ na ɛndi kyima mmienu mpo ɛna saa akwanhyia siiɛ nti anka bi a Nyame anka saa maame no akoma ɛna ɔde saa efie nyansa asɛm no too dwa sɛ wɔn mmie gate no wɔn nsi a anka bi a mate no drive o ho a wɔn nipa nson na wɔn mu no deɛ anka wɔn nyinaa bɛyɛ ɛsan sɛ wohwɛ videos no a ɛɛ deɛ kaa no si yam yɛ deɛ nka megye di sɛ nka nipa deɛ obi ntumi nya nkwa wɔ saa hyɛn no mu. ɛyɛ asɛ nti wohwɛ saa kaa kɛseɛ no a ɛsi hɔ na ahwɛ sɛ mahu sɛ kaa blue bi nso ɔno na ɛyɛ ɛɛ kaa ketewa no ana deɛ ayam wɔ fam no ayam o. nti edua no na etwitwa kaa n'apampam nyinaa fi hɔ saa no. ayam sɛ ɛbɛdwiri faa so ɛyam no sɛ graw nti wɔn mo korɔ mo kɔ boa kɔ yi deɛ wɔwuiɛ no deɛ wɔpiraeɛ no korɔ afiri kaa no mu no Gye sɛ wɔyii nnua no nyinaa de firii kaa no so ansa na wɔtumi nya kwan koraa yi efunu no ne baako no a na ɔka ho no. Nti kaa nnua no kɔ kataa kaa no so. So ɔtema ase. Nti sɛde yɛhu kaa no, abusuafo a mohwɛ mobɛtumi akɔ Facebook, asɛm a yɛreka nyinaa no, Facebook Nhyira 104.5 ana YouTube ɛno nso yɛ Nhyira TV. Ɛbɛka sɛ kaa dada bi a dabrɛ yɛahyɛ da de nadeɛ langa ayi ayi saa kɔndamfoɔ yi ana atwitwatwitwa, nti nyɛ saa na ɛteɛ, nnua na ayɛ no saa. Wɔde ma nnua no gu saa truck no so no ɛna ayam kaa ne saa kodwotɔ. Ei! Ɛnyɛ sɛ bi a scrabfoɔ na akɔtwitwa de agu hɔ. Wate aseɛ? Ɛnyɛ scrabfoɔ, na mmom nnua no egu kaa no so no na ayam kaa no saa. Me nua, yɛmfa akwanya wei nso ntu sɛbi yɛn nuanom adravafoɔ no bi. Mepɛ ntɛm akɔ aba, especially eh, spare drivers no. Obi bɛma wo kaa spare, mepɛ ntɛm mekɔ aba. Kaa kɛseɛ no, wodi n'akyi a, ehu. Wode ne nkyɛn mu a, ehu, wode n'anim a, ehu. Biribi atumi si. Ɛnyɛ wei ne deɛ adi kan wɔ saa bepɔ no so. Baako koraa sii wɔ wofiri Bosman ɛrebɔ CKC bepɔ no a, ɛno nso saa. Ɛyam kaa mmienu boom, nnipa a ɛwɔ mu nyinaa to anananom nwonseɛ do. Ɛna Asɔnkɔre saa bepɔ no so, ɛno nso koraa ɛnyɛ wei na adi kan yɛ saa asɛm akwanhyia no asi. Nti yɛbɛsrɛ adramafoɔ a wɔnam Ɔboase Asɔkwa Junction kwantempɔn no so, CKC bepɔ ɛna Asɔnkɔre bepɔ no deɛ, Mma, ɛnyɛ ɛno nko ara mpo, wodi saa cars akɛseɛ no bi akyi a, mɛnbɛn no bebree. Hwɛ sɛ w'anim da hɔ ansa na wobɛyi afa ho a, woayi. Na ka sɛ wobɛn no kwan na woayi afa ho deɛ a, Nyame ammoa wo a, deɛ ɛsi yie ebi bɛtumi ato wo nso. Nti a driverfoɔ no nyɛ ahwɛyie wɔ kwan a wɔfa so di saa cars akɛseɛ no akyi. Yɛbɛda ase ne amanneɛbɔ ne wo bere. Nyame nhyira wo. Amen o. Okay. Yɛn nua Pozo ana yɛte ne nka de firi ɔbo ase no. Ka nkwanhyia no, uh, yɛntie nua bɛyɛ kwan ɛfa so siiɛ. Na yɛ kaa ne gyina. Wote kaa ne mu deɛ? Nti kaa na ɛyɛ accident yɛ. Okay. Nti na yɛ kaa ne bɛgyina kaa akyi na kaa wɔ yɛ tu. Na yɛ kaa ne gyina kaa wɔ akyi akyi. Na moto bi twɛ mu kɔɔ. Nti moto ntwe mu kɔɔ no. Na metwe mu kɔ metwe mu kɔ mu sɛ kaa wei. Ɛsa nso ɛyɛ bɛ n'akyi. Ama obi ɛte kaa no obi ayi ɛyi dua ɔde bɛto kaa no ase. Nti me chalk no ɔde bɛto kaa no ase ɛna meka kyerɛ mate no sɛ ɔmbie na menyɛ dɛn mesi fam. Nti me mesii fam no mesii yɛ na mewura nkantankanta bi ase. Deɛ mu yɛ sɛ kaa wei ɛrepia kaa no yɛ dɛn ɛkɔ. Na na girl bi nso te kaa no so nti ɔno nso si. Na ɔte secretary no. Na ɛnya yɛ te kaa no nti mate no si na girl no nso si nso si. Na kaa no pia wei ne yɛ dɛn kaa wei pia trɔtrɔ no yɛ te mu. Nti na nipa te mu. Ah, ne yɛyɛ mmiɛnsa, mate no ka ho nan, driver no ka ho num. Nti sɛ mo mu tu na mo sie na ane tere ne sie. Eh, baako na wɔn tam no, ɔkɔhyɛ ano nti wɔn atam no. Wɔn bɛ wu anaa? Wɔn wu bɛn. Driver de wɔn wu. Driver de wɔn wu. Yɛ da ase. Stay. Stay. Ɔsi stay. Phone no phone no afirizi. Sɛ efiri ayi no o. Nsuo no egu gu so no. Wokɔ ɔso no kura nkɔsi. Sɛ wɔ sɛ woka kyerɛ me. Okay. Um, wei yɛ deɛ kɔɔ so. Yɛmfa mfrɛ no yɛnkɔ sahwi. Kuro bi yɛfrɛ no Manfia. Na ɛhɔ nso so yɛabɔ China ni bi tuo. Yɛnim deɛ ɔbɔɔ no deɛ na menyina hɔ. Nti yɛnim adeɛ pɔtee siiɛ. Yɛnkɔ yɛn nua prɛkɛsɛ hɔ nom. Asɛm a yɛka nyinaa no wobɛtumi ajoin yɛn ɛwɔ Facebook. Deɛ yɛka nyinaa no live videos ne nyinaa ɛhyew ɛwɔ hɔ nom. Deɛ yɛka nyinaa no wobɛtumi akɔhwɛ bi. China ni bi ɛɛ na because sɛdeɛ Facebook mmara no teɛteɛ wɔ hɔ nom no nti no mogya mogyasɛm no nti ɛɛ sɛ bɛyɛ na wɔn nhaha adwene no nti no ɛɛ yɛayɛ video no black and white sɛ bɛyɛ a mogya no nsuo wokura bi a na wodidi wohu mogya mogya no a wobɛka sɛ oho oh, nti kɔ facebook sɛsiɛ yi na kɔhwɛ deɛ asie china ni a yɛabɔ no tuo ɛna ɛda hɔ nom sɛsiɛ ɛhwɛ ɛni yɛabɔ no wɔabɔ no tuo na ne ne ma eh, ne nose mask so ahyɛ n'ano o sɛ deɛ na ɛbaeɛ deɛ na ɛbaeɛ deɛ obi ntumi nkyerɛ wobɛtumi akɔ facebook wobɛtumi akɔ akɔhwɛ ɛna yɛ show no ɔda kaa mu yɛabɔ no tuo ɛɛ prɛkɛ sɛ madwo ɛ wɔ me nua bi mbaa megye wo so ɛkyɛ yɛ mu ɛdeɛ na ɛbaeɛ a nkurɔfoɔ bi abɔ china ne akyiri wɔ me nua bi mbaa meda ase ɛde wo ba sahwi ɛne ne nkwaa do deɛ ɛbaeɛ nyinaa ne sɛ china ni a yɛabɔ ne tuo a wohwɛ a ɔda. pickup ma mogya ɛrepram ne ne nyinaa. Ɛyɛ wokɔ Sahwi Dwaboso district a kuro bi a yɛfrɛ hɔ Sahwi Mafia. Ɛsei wokɔduru hɔ a ɛyɛ galamsey ɛrekɔ so papaapa. Na yɛka Sahwi Dwaboso district deɛ a, mɛtumi aka sɛ the whole western north deɛ wopɛ baabi a galamsey ɛredominate paa ɛyɛ Sahwi Dwaboso district. Na baabi a ɛredominate kɛse a nka wode Asante mantam retoto ho a, nka yɛbɛka sɛ yɛmfa no sɛ wodu Asante mantam deɛ nka sɛ yɛ sahwidwa sahwidie a nka yɛbɛka sɛ man ayi side ɛyɛ amanseɛ ne deɛ ɛkeka ho saa bi na nka wobɛfrɛ sahwidwaabo so na ɛwɔ mu a nansan Sahwi Dwaboso District a ɛwɔ Mafia no, woduru hɔnom a, galamsey no nti ama akorɔmfoɔ ama ne home no so papaapa wɔ hanom. Nti Chinani a yɛabɔ ne tuo a atiefoɔ ɛrehwɛ wɔ Facebook live yi ɛyɛ adeɛ a nansa yi ne ho mfa no kakra. Nti ɛbaa ne sɛ ɔno ho mfa no nti no ne driver ɛde ne ba hospital ɛyɛ Sahwi Dwaboso Government Hospital na emu Ɛhɔnom, wofiri Sahwi Mafia reba ɛyɛ Sahwi Dwaboso Government Hospital, ɛmu twe kakra, nti forest mu hɔ na amanfoɔ susu sɛ ebia galamsey no a wɔyɛ no, na mekyerɛ mu atiefoɔ ate mu kakra a, yɛwɔ days a wɔyɛ galamsey no a wɔn break, yɛwɔ breaking day wɔ hɔ, wɔyɛ 5 days na wɔn break na wɔde gold nankasa aba district capital ɛyɛ Sahwi Dwaboso abɛtɔn, nti saa breaking day no na China ni ne ho ɛnfa no na ɔmo ba a anytime biara no Ghana foɔ ɛna ɔmo fa ɔmo a ɔmo yɛ ɔmo drivers ɔmo drive ɔmo nti ɔne Ghana ni ɛna a ɔ drive na ɔno ɔde ne ba sɛhwidwaabɔ so na emu mfinfin forest mu mfinfin ɛna kwamkafoɔ bi ehyia no ɔmo fi sɛ ebi a wɔyɛ adwuma bɛyɛ 5 days nti gold no bi wɔ ne ho ɛna ɔmo hyia na ɔmo de ɛtetɛ na ɔmo bobɔɔ no tuo bɛyɛ 1, 2, 3 a etuo no keka na emu no mu hɔ a na China ni no tɔɔyɛ wɔntumi ansɔre biem bara abere a ɔmo kɔdu hɔ na kyerɛ sɛ China ni no according to driver no deɛ kyerɛ sɛ China ni na ne ho mfa no nti ɔde ne ba Sahwi Dwaboso Government Hospital na nka ɔmo abɛhwɛ no ayaresa na ɛnyɛ sɛ ebi a gold ebi na ɛwɔ n'afa a anaasɛ biribi saa nti na na ɔmo hyia na ɔmo bɔ ntu. Nti China ni a me ne wo kasa esi yi deɛ, ɛyɛ adeɛ a wokɔ Sahwi Dwaboso Government Hospital esi a, ɔma ɛde no ato Sahwi Dwaboso Government Mortuary a ɔda no esi a deɛ. Nti mprempren deɛ, kaa no ɛdeɛ esi Sahwi Dwaboso ɛyɛ Police Command asoɛeɛ a ɔmo gu so a ɔmo yɛ nhwehwɛmu. Ɔmo nyɛ nya obiara ɛnkyere no deɛ. Okay, nti eh, sɛ sɛ ne, ne driver no wɛ? Wɔ ese ne driver no deɛ ɛwɔ around a ɔboa polisifoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛyɛ nhwehwɛmu na wɔn anya saa kwamkafoɔ no a wɔn bɔɔ China ni ne tuo na wɔn kun no no deɛ, but as at now deɛ wɔn nyɛ nyaa obiara ɛnkyee no. Okay. Eh, yɛn saa nsɛnsɛm tuo sɛm tuo sɛm yɛ yɛse nkurɔfoɔ bi nso akɔ wie tua me akye wɔn. Wodi akyire? Well, me nua, the same Chinafoɔ nsɛnsɛm yi ara, wobɛpie mu wɔ, ɛno na medi kan kan, wobɛpie mu wɔ Dwaabo so deɛ a, mɛka m sɛ seesei deɛ the that heart of Galamsey deɛ ɛyɛ Sahwi Dwaabo so enclaves. Na ɛyɛ nnora akyi ɛna akwamukafoɔ koro yi ara kɔtaakee Chinafoɔ gyegyee wɔn tuo. Na deɛ ɛma wɔtumi nyaa tuo ne sɛ, wɔyɛɛ one sɛ wɔrekɔgye Chinafoɔ tuo, ɛna baako a wɔn ne no yɛɛ saa connection no kɔyi apolisifoɔ asotire sɛ wɔn nnamfofoɔ bi a wɔnam ayɛ one sɛ wɔrekɔgye Chinafoɔ tuo nti no, ɔwɔ tip-off nti no, wɔrekɔ na ɔbɛdi kan ama apolisifoɔ ayɛ aware sɛ Deɛ ɛrekɔ nie nti no, biribi ni a ɔbɛma apolisifoɔ ayɛ aware na waboa apolisifoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nhwehwɛmu bi rekɔ so a na ɔne apolisifoɔ atumi ayɛ one. Na nti emu hɔnom na wɔyɛ nnipa four ɛna wɔrekɔ na nka wɔn akɔgye saa tuo yi. Nti wɔn kɔduruiɛ no, emu two ɛtumi ankɔ anim ɛna emu two a aka no ɛkɔgye Chinafoɔ tuo yi. Na nnipa four no, baako no a na ɔka ho no ɛna ɛyɛɛ ward a ɔno ne apolisifoɔ no yɛɛ wɔn nti wɔn gyee tuo no wie ɛna ɔkɔyi apolisifoɔ asutire sɛ me nua sei ne sei ne yɛakɔyɛ o na Me nnamfofoɔ na wɔn akɔ no, wɔn na wɔn agye pɔn baakye Ghana wɔn de aba na sei wɔn wɔ kaa sei ne sei ne sei mu a wɔn tiri sɛ wɔn ayɛ sei deɛ me ne wo ka sei deɛ wɔn gu asan so apolisifoɔ asoɔeɛ a wɔn yɛ mu nhwehwɛmu nyambo efiri kyena akɔ no apolisifoɔ gu so ɛyɛ nhwehwɛmu sɛ mmienu na aka na wɔn adwane deɛ apolisifoɔ ɛbɔ wɔn mmɔden biara sɛ wɔn bɛtumi akye wɔn na mmara ɛne wɔn ayɛ adwuma. Ok, uh, prɛkɛsɛ yɛbɛda ase ɛyɛ asɛm o uh, nyame nhyira yɛbɛsan aba wɔ hɔ bio berɛ pɛ mu wae ɛyɛ asɛm o uh, yɛ nua bɛma prɛkɛsɛ ne ɛte ne nka no menim deɛ ɛkɔ so sɛsɛ o too much ɛdɔɔso dodo da biaa every week every week yɛte sɛ tu ato hmm? Wia ku wei, wia twa wei nsa, wia pira wei, wia ayɛ sei. Da biara eh, yɛn nua bɛrima yɛ Rastus Asare Donkor yɛ try wɔ line nam sɛ ayɛ busy kakra sɛ obi obi bɛn no ɔte yɛn ka ɔmprɛ na bɛti ma me kakra sɛ nhyirafoɔ frɛ no eh, yɛfrɛ no nti ɔnhwɛ ne phone ma yɛ ayɛ busy ɔhu ɛdɔɔso dodo Ghana sisi every day ɔhu Too much. Hmm? Blah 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 blah. Everywhere because of this. Okay. Yeah, that's it. Eh, ne mo nso mo de a mo de ɛbɛ ba amanfoɔ se oh no oh no oh no ɛha adwene o na maa yɛn firi wei no so na yɛn kɔ maa nso mim ɛhɔ nso so ɛhɔ nso so asɛm koro yɛ bia etuo ato akum yɛsi kahyia baako kaa bi a akɔ akɔfa ɛɛ eh, akɔ loodu sika bank korɔ wɔde kɔ deɛ bia nhu kaa no wɔn nhu ɛɛ eh, sɛ bi a eh, adwuma wei bank bi a stika bi bɔ ho anaasɛ wɔn ebi bɔ ho ama wɔn akɔtwa wɔn wɔ kwan so abɔ kahyia no tuo. Polisini a ɔte kaa no wɔn nso gye ne deɛ ma wɔn nyinaa de wɔn akɔgu hospital. Ɛɛ yɛnhwɛ pictures no ɛne nneɛma ɛsiiɛ no wobɛtumi ajoin yɛ Facebook ɛɛ Facebook deɛ yɛka ho asɛm nyinaa no ɛdeda hɔ nom a wobɛtumi ahwɛ. Ɛnie kaa wei sei yɛn branding no with ɛni ɛyi biara ɛnie na wohwɛ picture no wohwɛ adaka no ɛsisi hɔ no a adaka no ɛnum na na sika no gu. Mo bɔ mu tuo kura yi sika no nyinaa ma Ghana sika ma wei ma ɛtaa mu papapapapapa mo abɔ tuo wɔ hɔ nom ɛgye sika no nyinaa ɛyɛ serious sɛ deɛ ɛkɔ so Ghana ano ayɛ den hwɛ kaa no nie bɔ kaa no screen no yɛbɔ mu tuo wind screen no yɛabɔ mu tuo poo ama kyerɛ sɛ aka driver no sɛ driver no yɛ na ɔmo hia no first bi ka driver no bi ka akakyea no polisi ni ɔte hɔ no nso so ɛkyɛ ne deɛ ɛyɛ serious sɛ ade no ayɛ hu hmm ayɛ hu o ɛsɛ nipa koraa sɛ deɛ na yɛnyɛ o sɛ deɛ na yɛnyɛ o anaasɛ na ɛsɛ ɛɛ wonam a awio anadwo ɛsɛ ehu wɔ mu dɛn biara ɛsɛ ehu akyekyere nipa hmm waa hwɛ hwɛ deɛ ɛkɔ so po wind screen mu tu poo adaka no wɔn angya ɛyi wɔn asiri kura wɔm kaprɛ wɔn asesa ne nyinaa hwɛ adaka no esi fam no a ɛɛ adaka no ɛwɔ fam no sika nko ara ne gum adaka no ɛwɔ fam hɔ no sika nko ara na ne gum. Wɔayi afiri kaa no boot koraa yi sika no nyinaa de afiri mu asɛ kupo nipa tu aka ho kum nipa. ɛyɛ one bank mo sɛ bank fo no deɛ ɛyɛ ana wɔn saa kɔn wɔn kaa sɛ ɛyɛ ana yɛ kɔnvɔn yɛ ɛyɛ ana ɛdwuma bank no di ɛni hɔ nti one square bank wɔn de sika no ɛkɔ bank na cashier ka ne ho ɛna two policemen ɛka ho wɔn kɔ. Two policemen. Two policemen wɔn ka ho wɔn kɔ nti ɛmi amulɔs no taki wɔn no wɔn shoot driver no driver no de wɔn ntoma mu ba kahyia no a ɔte front wɔn de owu wɔ hɔ a yɛ kasa sisi a polisifoɔ mmienu nyina gu emergency sisi a kasa. Ɛɛ tu ka wɔn nyina. Polisifoɔ mmienu a etuo no na ebi akɔda ano ɔde polisifoɔ no to no wɔn so ato ɛsɛ etuo wɔn deɛ no aboro aboro so ɛsɛ. Na me kora ne boa so wɔn a kan no kora yɛn sutu sutu wɔn nkuku wɔn mu. Ɛm sɛ yɛ nya ɛyɛ yɛ. Asɛm o. Hmm, ɛyɛ asɛm papapa. Uh, ma yɛmfa bi nhyɛ fridge mu foforɔ bebree wɔ hɔ. Da biara nsɛm sisi. Nsɛm de da biara foforɔ si. Hmm? Ɛnɛ tie tuo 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 yɛabɔ China ni tuo. Yɛabɔ polisi ni tuo. Ɛno akyi nso so kaa nkwanhyia kum nipa tiri bi ti. Ɛyɛ asɛm o, yɛbrɛ o. Hmm. Eh, ɔwedoa, memmra hɔ na yɛntie kakra. Akwasi, ɛnɛ wobɛte sɛ yɛabɔ obi tuo nnɛ. Ɛnɛ wobɛte sɛ wei asɛm wei asi. Ɛnɛ wobɛte sɛ ɛɛ wei asi ehu bu abɔ ɔman no. Ɛsɛ deɛ mehu no, ɛnɛ wo sika wonya sika na ɛyɛ anaasɛ wonya sika a ɛnyɛ. Ayɛ hu yie paa ɛnɛ sika bebree wɔ ho na wotu kwan ɛno nso ayɛ hu ayɛ hu yie paa deɛ ɛfiri sɛhwe baeɛ no dwabo so baeɛ ɛyɛ hu yie paa sɛ galamsey ɛni na yɛabɔ ne tuo no awerɛhosɛm kɛse paa ɛɛ yɛn nua a ɔyɛ kyanani a ɔno ɔyare a ɔkɔ ayaresabea a yɛko no kwa Ɛno driverni no mesusu sɛ driverni no wɔnya asɛm paa driverni no anya asɛm sɛ ɔno deɛ etuo no bi anka no no French China ni na tuo aka no deɛ wɔnya asɛm yie nti aban no no bɛdi kwasi baako bi a mɛka ne nea asi wɔ manso manso mmem no ne nti a ɛhu koraa ne sɛ bank a sika wɔ mu twom na apolisifoɔ ka ho na akorɔmfoɔ awerɛmfoɔ tumi de etu agu apolisifoɔ ɛso ɛtumi akum driver ni deɛ kwasi ne hyɛ ehu paa yɛn na yɛn kura tuo eyi deɛ ɛna esi ehyɛ na yɛn ni baabi afa yɛn ni baabi afa nti ɛho abɛhia sɛ bank kaa biara ɛkɔ a ɛsɛ sɛ kaa no foforɔ di akyire kaa foforɔ di akyire nye sika sika kaa no nko ara ɛsɛ kaa foforɔ di akyire na sɛ ehu bu abɔ ɔman no paa ɛna ɔnam ɔna osuro agwazi sika wɔ ho ɔnam ɔna osuro. Apolisifoɔ koraa etuo kura wɔn koraa na akorɔmfoɔ awɛmfoɔ de tuo gu wɔn so bɔ wɔn tuo ne kyerɛ ne ayɛ nkura hwee. Akwasi ehu boaboa yɛn. E Ghana enyina yie saa bere enyina yie nti abaa no mpagya ne ti na ɔnyere ne ho mmoa. Kwasi meda ase. Meda ase paa. Ɔsɔfo. Kwasi, ma menka boa se kaa no a ɛkɔtwi afa saa ayi Hyundai no so no adeɛ baako a yɛ a na metaa hu eh, adrabafoɔ no mu keka ka passenger cars nketewa no ebi sɛ Hyundai ne that eh, yɛfrɛ no sɛ TD what van sɛ no ane TD no ha wɔn tu mirika dodo yɛ a no wɔn pɛ ntɛm dodo Ɔse sɛ ɔfa saa kwan no so paa ɛfiri baabi te sɛ Cape Coast ɛde bɛwura mu firi sie firi asen no mu ba bɛwura mu mmirika a wɔn tuo no paa ntɛm paa wɔn pɛ no. bi tumi san ho sɛ jet. Wɔn de ayi bi nso asan akɔhyɛ aseɛ. Na hwii. Printers no. Ɛte hwii. Oh ɛnwanwa na ho na na. Otwa mu ɔte sɛ yes kaa ne kɔ. Akwasi wɔn sɛ Ghana yɛ yɛ wɔ mmerɛ bi sɛ wode kaa bɔ kaa to a wodi fɔ. Because nhyehyɛeɛ wɔ hɔ sɛ wodi kaa no akyi sɛ ɔma ɛkwan bɛda ntɛm bɛsɛ 50 years so ɔno biribi si a watumi ayi afa ho anaasɛ wankɔbɔ no to ɔkɔdi ne to pɛɛ maame kora a ɔte kaa no mu a ɔno ɔnim sɛ sɛbi ɔnim kaa ka kora hu sɛ kaa no te san driver ɛti yɛ biribi ɛmaa wɔ mu nyinaa te asi na wotim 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 sɛ ah ɛyɛ no kɔsi me kaa no aka no sɛn Wo deɛ nyɛ nyame na ɛde aba wɔno ara ne mistake ɛna anyɛ yɛ ala yɛ aka wɔ no bia so na yɛayɛ bebrebe no nso so wɔn hu nneɛma gu wɔn ani so yɛfa n'ani so saa na fa n'adwene mu saa woka hwee a wɔnte da so agye sɛ trate kwasi meda ase sɔfo meda ase nana frimpɔn kwasi meda ase wonim na ɔredo aka biribi sɛ ɛɛ wonya sika na yɛ anaasɛ Woanyɛ sika, wonya sika a yɛ na mmom fa kwan papa so. Ɛnyɛ saa kwan no so ɛna wɔ sɛ yɛde pɛ sika. Sɛ obi akɔ brɛ na wanya na wo deɛ wo so womfo w'ahoɔdene mmerɛ wode tuo ɛna bɛgye sika a nyame wɔ mmerɛ mu obiara nyame nso hwɛ nipa na nɛ Ghana sɛ sɛ ayɛ hu sɛ nea akwasi na woka no. Sɛ sɛ kwamukafoɔ no especially yɛbɛto aba yi no ɛkyɛ sɛ ɛɛ Ghana polisifoɔ ne saa securityfoɔ no wɔn mmoa yɛ na sɛ sɛ wofa baabiara ayɛ hu. Ɛsɛ mmeranteɛ no wɔn mu ba atue kuta yɛ no apolisifoɔ koraa no a yɛaba wɔn mu atumi sɛ wɔn mu kuta atuo koraa no wɔn mu ni bi. Imagine sɛ polisifoɔ mmienu o ɛreto tuo ntumi ankum kurɔmfoɔ baako mpo na kurɔmfoɔ no deɛ no mmienu atumi aboa polisifoɔ ama wɔn ayɛ mmerɛ ama hwɛ tank wei sika ɛwɔ mu billions of cedis ɛna nkurɔfoɔ yi de kɔ wei sɛ nyame amoa koraa korɔ no ɔde korɔ no wɔn mmɔ biem because saa sika wei Nkurɔfoɔ sika akwasi emu ɔya na maame nka deɛ ayi ɔbaa yi deɛ yi maame yi a ne ɔrepɔto yi ɔboase accident sɔfo di aka ne nyinaa meyɛ driver ni even ofori kurom bepɔ wei akwasi sɛ mebɔ mebɔ bepɔ no na saa kaisa kɛseɛ special burkinafoɔ kaisa yi mehu sɛ wɔ kyɛ sɛ mepake koraa ma wɔkɔ ansa because wɔn wɔti yɛka yɛ se sɛ atikurota no wodi n'anim a ehu wodi akyire a ehu wodi ne nkyɛn mu a ne nkyɛn mu a baabi ehu because ebetumi emu abɛtɔ so ebetumi ate ase aba ebetumi no breki nso betumi afeli ɛwɔ wɔn anim nti atikurota biara na aka kɛseɛ biara no wodi na wodi n'anim wɔ n'akyire baabi a no ayɛ very careful. Hwɛ urban driver yi nkurɔfo resi dwane wo nso wɔ ho kwan sɛ wo mate sɛ wɔkɔ o ɔdwane ɔbaa bɛsi atumi abie gate ahuru afɛ mu adwane na wo se kaa no mu adeɛ nso kaa yi nso baa na ɛba n'akyi ɛdeɛ na ebi nso ana sɛbi ɔno nso nkra bi a ɔde baayɛ no no akwasi meda ase. Nana Frimpong bɛsɛ meda ase papaapa nyame nhyira ɛyɛ asɛm wɔ abusuafoɔ ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ asɛm. 03220 83581 83582 83583 83584 wobɛtumi afrɛ na wo nso so wode w'adwenkyerɛ de aba ɛnkyɛ biara na yɛsɔre so ama Lord Health Care wɔn nso so aba aba abɛtoa so. Hello. Hello. Wodin baabi akasa firi? Bɔkɔ si ɛsa. Hello. Yay. Ɛsa. Mɛpɛrɛ me nto ase mu. Gyegye me wie na wafei wadwane wo ma. Wogyegye me saa wo ma. Ɔsɔfo bi a mekyia wo. Ɔsɔfo bi a mɛfa nso ɔno mmra. Awo a Esther no a. Mɛsɛ ɛsɛ waa wo Esther no a sɛ yɛtuufo a wompɛ. Ee, ɔsɔfo di adɛn na aka saa? Sɛ mema tuufo sɛ hwɛ wo ho so yie still a wobisa me sɛ mmra deɛ a na menka ne sɛ nti ma no mmra. Wopɛ sɛ wobu tohwe no kɔ mɛboa. Yɛdi dɔ kakra yɛ ɔya. Wodi dɔ kakra yɛ ɔya. Ah, wio. No kɔ baabi. Ɛsɛ yɛ abira ɛ. Dabɛn. Ofi kyerɛ ko biara mi. Bra nura ɛnura. Mɛba koraa ma mɛba koraa ma n'ahye ɔsɔfo bi a. Utu no no kusa na. Ewi ase. Yo yo abi ba eh maame ti o. Okay, baba si sɛ deɛ srɛ pisifoɔ no akyɛ sɛ ama ɔbɛsifoɔ bɔ ɔmo tuo no ɛɛya paa nti yɛsrɛ aban. Ɔnkeka ne ho na wɔmmɔ policefoɔ no ho ban. Ɔsɔfo di a mepakyɛw mede wo bɛsi a bye bye. Baba si memmra da bɛn? O sɛ? Mepakyɛw memmra da bɛn? Ɛfiri kyerɛ kɔ biara yɛ. Esther bra nnura nnura bra. Mate mɛhwɛ w'anim a wobaa no wafrɛ mɛhyɛ w'akyi. Hello. Kwasi Baba, good evening. Megye osu di no baabi akasa firi. Pakyɛ yɛfrɛ me Bruce mekasa firi Asɔn na nasɛm ankwa anyi no. Pakyɛ yɛntie o. Pakyɛw driver foɔ no wobɛhu driver ni bi paa wohwɛ n'anim ɔde twi ka no wobɛhu sɛ ɛnyɛ n'ani paa wɔde twi ka no wafa nneɛma bebrebee deɛ wɔwu kwan so koraa wɔnim sɛ ɛyɛ nipa wamfa biribiara ho nti na ɛna ɛde accident bebrebee ba no no nti yɛsrɛ polisifoɔ no so so ɔrɔ bɛ sɛ mo aba Ebia bank ka ɛkɔ baabi a wɔn pɛ polifo bebrebe ebia bɛyɛ fɔ na wɔn di bank car no akyi wɔn sɛ ɛn sɛ ɛbɔ boa yɛ wɔn gya mo bye bye. You okay? Yeah, that's it. Hello. Hello. Bra, salam alaikum. Wa alaikum salam. Chairman K Adu. Bra, sie. Bɔkɔ deɛ. Nkwa wɔ hɔ. Gas oven papapa afie. Mo mo. Yɛde to paano, deɛ yɛde to ɛno aduane wɔ fie akɛseɛ akɛseɛ nyinaa bi wɔ hɔnom. Biribiara deɛ ɔpɛ no wɔ gas ho deɛ. Seesei ara nso deɛ yɛakɔ no high tech. Seesei yɛde anomaa baako kum nnomaa mmienu. Ei, ɛboɔ baako kum nnomaa mmienu wɔ ho. Nokorɛ. Ahaa. Nti wo use gas no na wo use charcoal. Yɛn nko ara na yɛde aba. Nokorɛ. Nti oven no, wonni baabi a ɛyɛ gas wɔ koraa no a, ɛyɛ no na wode wo charcoal agu mu. Keyadu nko ara na ɛde aba. Suan police station no akyi na Keyadu wɔ. Ɛyɛ a na waba abɛgye bi. Bransi, ma menkyia mpanimfoɔ nyinaa, why? Mm. Te, Na meda ase anwummerɛ papaapa. deɛ, anwummerɛ deɛ, ɛ, ɛ, nneɛma a yɛate no ɛnyɛ koraa. Yɛbɛsrɛ papapapa titiriw, yɛne a yɛtwi kaa wɔ Boase titiriw. Na nsɛ mekɔ Boase na mese ɛkwan no ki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 . Oh! Hmm, Nyame hu yɛ mmɔbɔ. Bransi, mmerɛ no nti, Nyame nka ho, why? Kyɛma Keyadu, meda ase nso so. Oh, Nyame te ase. Sɛ wo deɛ me nua, me nua prɛko pɛ nti biribiara ni hɔ. Why? Nyame nhyira wo paa Keyadu. Nyame nhyira wo. Eh, nɛ, eh, eh, otwa me surprise bi anwummere yi a. Nyame nhyira no. Okay, 104 uh, .5 FM usua aka yɛ sima num na yɛsɔre so. Keyadu ɛdeɛ so na yɛbɛgyina de atwa toɔ. Na afei yɛapagya yɛ mu na eh, Menkyia me nua baa ɛne mmea me biribiara Nana Akua Amoa Canada Toronto eh, Nana eh, wei de mesrɛ wo megyina nhyira fa mu firi kɛsie so aka sɛ meyɛ very sorry ɛno na de ɛsiiɛ no na ɛnyɛ eh, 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 wapayɛ daabi mesrɛ wo sɛ wonim sɛ mentumi nyɛ saa da Mentumi nyɛ wo Nana Akua bɔne. Mentumi nyɛ wo adeɛ ma no nhye wo sei. Fa kyɛ me wate. Fa kyɛ me pii. Mekura sɔfo dua kɔto dwom. Fa kyɛ me. Mesrɛ wo. Ɛnyɛ bɔne kwa so. Why? Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Mema wo belated happy birthday. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Thank you. Nana Frimpong. Awurade mi da ase. Ɛnɛ aka yɛ sɛ ma ɛnɛ. Mede 30 seconds twa ntɛw. Ɛɛ ma memfa ɛɛ n'ase kɛseɛ ma Nana Adedwamra Fɛyi ase hene ɛkyina ɛna BECE fɔ nkwadaa no ɛkɔtwerɛ ɛno a ɔkɔ Fɛyi ase school mu JHS ɔkɔ kyɛɛ pɛnsɛn ne eraser biribiara ma wɔn Nana deɛ wayɛ no Nyame ɔnhyira wo. Ɛɛ Happy belated birthday nkɔma Aunt Mary no nso wɔ fɛ ase police station no nkyɛn hɔ ara. Maame nkyia ɛyɛ ma Martha ɔno nso ɛwɔ UK Kofi Ampɔfo ɛwɔ UK na menkyia mmea no wɔfa ase maame bi nso wɔ France wopam adeɛ wotontɔn Ghana ho nneɛma nyinaa nana Nana aburokyire yɛ dɛ ɛyɛ wo kunu nana baabi a wɔ biara pia o mekyerɛ wo pii Kofi Ampofo UK Kwame Agyei ɔhwɛfoɔ wo ne wo yere wo nso wɔ Germany Hamburg mekyia mo ɛyɛ Yasɛwa Yasɛwa wo nso wowɔ ɛyɛ afidwa ase ɔsɔfo yɛ dum gya baabi a wɔ biara papa mekyia wo pii Masa Bɛkwen ɛsisiriwa Ɔnabo Baroski Piaw, meda wo ase. Akwasi, me kurom hene Nana Ntiamoa panin retie me. Dɔkta Antwi nso wɔ Konongo. Nana Ɔkyerewukuo nso retie me wɔ Dangomase. Nana Nto Boateng, m'abusua panin, ɔno nso retie me wɔ Pankrono. Ɔka akyire yi, afei eh, Cosmos Mary Brown nso retie me dendenden. Me maame Durowa, mekyia wo. Misa Jane ne CK nso wɔ Pokuase, mekyia wɔn. Amadu fie, me ba, Kwabena Konadu, wɔfa ase Nyarko, mekyia wɔn nyinaa. Ɔkyena, me sukuu ɛyɛ Angel Educational Complex, asuafoɔ a ɛtɔ so JHS 3 foɔ ɛretwerɛ nsɔhwɛ. Mema wɔn nyinaa, wɔn nyere yɛn ho, Nyankopɔn nka wɔn ho na wɔn tumi ntwerɛ na wɔn ntwa ne yie. Kwasi meda ase. Eh, meda ase. Ɔsɔfo dua. Akwasi maa gyina Hamilton, Pokuware eh, basic. Kane no ɔno na ɔhead hɔ. Mary, wo ne Selase mowɔ faade. Akonta-Brobe wɔ nnua so. Ɛɛ Otumfoɔ Nkɔnsɔn hene, wɔn na ɔyɛ Aduamoa hene. Wɔn na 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 n'atena nkonnwa ɛne PTA chairman ɛne unit committee ne assemblyman. Me yere eh, madam ɔso ɔma mo nyinaa adwo. Ɛɛ Nana Kurofa hene, Nana Memoadwo. Yɛgye wae, yɛgye wae kyɛw. Elder wɔsɛe ɔfe so mede wase daka wo ne wo yere. Akonta wia awuredu wo ne akwasi fori mo yere yɛ kya ɛne yɛakɔ atem mo nyinaa mo wɔ Holland. Kofi Safo Kantanka wo ne ɔba Eva mo wɔ eh, Belgium. Akora JK Yamoa akora Yamoa adwo ɛyɛ ɛya sɛ ne yɛfrɛ hɔ ama nanso so ɛnyɛ yɛ nea yɛma wo ne akora adwo. Akwasi Eh, Nana Akua se menka nkyerɛ wo sɛ wɔde biribiara akyɛ. Nana Akua mo adwo na wase. Hmm, asɛm o. Hmm. Eh, asɛm o. Eh, Nana Akua, wo nua bɛrima baako pɛ, mesrɛ wo. Mede meyɛ sorry paa fakyɛ me na so ɔde akyɛ wo ɛnyɛ boapayɛ mesrɛ wo ɔde akyɛ wo boapayɛ koraa ɔde akyɛ wo yɛ nipa ɔsrɛ no ɔnya srɛ no deɛ ɔyɛ nipa nti ɔte wase nyinaa akrake krake te sɛ yi no Mm, nti ɔde akyɛ ɔkwasi boafo papa yi kwasi ɔde akyɛ me okay eh, nana gye kwasi na o de esira kɔrɔ fɔ ɛ reporters wɔn fa nkyɛn akɔnɔba kɔnɔngo mesrɛ ɔda roma bibi nti ɔdɔ kɔ agona owuo so eh, kofi ankama nkɔkra nkakaw nkakaw fakyɛ yɛ nkakaw fakyɛ yɛ na ayawa nso dwaben fakyɛ yɛ Yɛsrɛ biribi nti time no nti wɔn ani tua dɔkta te akyi. Awurade yɛ adom a me sɛ kwasi ɛɛ kyerɛ wiase mu sɛ mebɛtoa so nsɛm a ɛba kyerɛ no ano ɔden ne ɔbra na ne yɛ follow story bi na nyame boa kyerɛ ano ɔden wɔ wiase mu sɛm ne ɔbra so. Ɛ odifo Mike odifo mesɔ wo nua gye sɛdeɛ kwasi pɛ obi akyɛ ɔfa kyɛ me adwuma a na meyɛ ne nnora ne nɛ no ano ɔden ma me. Fa biribi akyɛ wo nti wo ne wo yere sua mekyia mo asu ɛbo a osɔfo paya nso ne ɔyere nso asu ɛbo a mekyia mo ante agɛ me soa baako pɛ bi ne baabi a bi nso aba bi obi a mekyia wo na anwummere yi nana yɛ sister adwoa sister eh, nana yɛ ne wafrɛ aberantiwa wɔ bohyɛn dabi obi a mekyia wo kwadwo fɔdwo atwoma manhyia Sɔfo Kojo, eh, Reverend Dr. Kofi Owusu Abadenden asɔre fie hɔ ara na ɔne ɔyere mo asi mo fie. Kojo nwumere wote wote mpɛmɔdwo samba ɔne ɔyere mekyia mo. Deke Thomas ɔne yɛ sister Mavis ɔmo wɔ Spain Church of Pentecost Barcelona hɔ nom ɔsisi a na Barbara Bonsu ne mama Rida nso wɔ Denmark. Charles okay. Kwaten UK. Nana Ama awo USA wo ne wo maame wo maame nso wɔ Kumasi Ashtown KO maame sɛ wa 76 Ashtown hɔ na wɔsisi a Sister Georgina Mfiri Badu Wɔn nyinaa nso wɔ Germany. Bla Kwasi Osu Aki, wɔn a wɔyere Star James wɔn wɔ Germany. Kwasi Nyame yɛ adom akyira. Ewiase mu nsɛm yɛ. Okay, me nua baa bi wotaa hwɛ me paa wɔ Facebook. Oh, da biara sɛ Kwasi kyia me o, Kwasi kyia me. Ne deɛ ma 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 din no me sɛ ɛno ne nyinaa no na Lami. Eh, Lami baabi a obiara no wotaa hwɛ yɛ paa. Me ma wadwo. Mo adwo mekyia wo papaapa. Uh, Friends of Kwasi Boafo, wopɛ sɛ wobɛka uh, Friends of Kwasi Boafo ho a, ɛyɛ kuo bɛtumi aba abɛka ho bi. Uh, ɛyɛ na wafrɛ Brother Mike. Wopɛ sɛ wobɛka ho a na wafrɛ Mike ɛwɔ 0553 016547 wopɛ sɛ ɔka Friends of Kwasi Boafo ho a, uh, sɛ wonya from 25 years going. Hmm. Uh, wobɛtumi afrɛ 0553 01 65 47 ɛyɛ Mike Fashions wɔne no ntwetwe nkɔmmɔ ɛba no ataade biara nso adeɛ hyɛ me ne Facebook kamakama yi ɛɛ ɔno ara na dwudwii me ɛɛ nyame nhyira brother Mike nyame nhyira ɛɛ Prophet Kofi Owusu Abandenden the Spirit of Fire Ministry Ebuakwa Manhyia Baabi a obiara no wow what a wonderful brand ɛne eh, baabi a obiara no papa mekyia wo nana amogwa filling station manager nana wo so mema wo adwo baabi a wowɔ biara nyame ho nhyira wo papaapa eh, nana ama wɔ uk nana baabi a obiara mekyia wo madam comfort studio house mo adwo na afei evelino ɛwɔ eh, eh, France wo nso so yɛma wo adwo nyame nhyira wo yɛtiefoɔ nyinaa nso so nyame nhyira mo na mmom wɔ akyirikyiri eh, baabi anaa asɛm bi aba na apɛ sɛ ɔfrɛ me na ne medi ho nkɔmmɔ a me namba no yɛ 0244 eh, wopɛ sɛ ɔfrɛ me na yɛtwetwe nkɔmmɔ a 0244 01 5677 0244 01 5677 eh, duru no a da biara mbɛpɔn a me ne dɔkta no ko ho no Ɛnɛ deɛ wɔde aba. Ɛnɛ deɛ wɔsɛ mehwɛ din baako a yɛfrɛ no Datomix Premium. Sɛ ne ekuta mi ti ntumi ahwɛ Datomix Premium. Wei yɛ aduru a mema hwɛ nti kyerɛ no mebɔ din a mehwɛ bi yie manom nti ɛbɛka me tirim. Datomix Premium. Wohia bi bɛrima aduru no nie. Aduru no ankasa ni. Dɔkta de abrɛ me. Na wei sɛ mehyɛ da nya kra match pa baako bi paa special match ɔho dato mix. Datomix Datomix wei ne aduro no aduro no nie wei ara no bɛrima bi ahia hwɛ ne package yɛ nea package no hwɛ wei wei yɛfrɛ no kelalomi kelalomi ɛte na ɛtoa ɛtete kora ɛbɛsa atoatoa aduro paa baako pa no no bɛrima wei na ohia wode hwɛ no packaging hwɛ sɛdeɛ teɛ ah ɛfɛ saa na adwuma nso teɛ ɛbɔ adwuma sɛ kɔnkɔma ni agyae no ɛɛ paa eti ɛɛ saa bere ɔsɔfo safo kura wa ɛno bi na yɛde maa no a wɔtumi de kɔ bɔ ntaafoɔ no yɛ nu ɛɛ database ɛno bi na ɔsɔfo safo de wɔde bɔ ntaa ntaa. Ɔmaa so mmienu pɛw na ɔdare te bi de maa safo safo ata wɔn nso maa so ntaa pɛw ese mi na aduru mi so afei na manya bi nti di agorɔ mi deɛ kura bɛyɛ ntaasa nti ɛnyɛ asɛm ketewa eti adɔktafoɔ no wɔ fie ha mesrɛw tie wɔn mo yie tie wɔn mo paa na nsɛm wɔn bɛka no ɛbɛboa wɔ ɛɛ dɔkta ɔsɔ. Masam.